Bedroom. I'll pay you so. Or the Adwuma-Adwuma so. Otia se mean so metia se. Unyamia hoyina so. Why when ya share town phone sa. Ni oboni fo susu ye hye nyina Awurade ama wo mo agine tuo. Aye enkwasi asem. Anopa yi. Otia se mean so metia se. Wo hwe obro na sima no aduanan pepepe. Ena abo apa no pa nunsia eho ebre na so ya tena si free sabre kopim sa no pa nundu ebebo ene edi dwumadi edi bro yemfa seda ma aboafo odi ankan kwame yebo a jempa hene Kofi Mensa ko bk Billy Man ene abusian kan ni nyina ofre me obowoba ofori amanfo anopa yi ya san babiemu for God encounter Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Enti said ye munim say ye tena sese ya dwumadie no eye segmented ye ni nyina de bema wo anopa ya no ye di ewiembo brensam se ne besia kɔ de bema wo ye wi a onyankopɔn asɛm bɛbɔ wakwan mu na face sports enso so aba ye ben kakra sa akopim se nundu bebo na afi ya sorry so na dwumadi ahodo aka nso abetoatoa so ede amawo eni ntie da ase anopa yi se wo chinchim ufidie na to ha wagya to ha na utie yen maache eni dwumadie no edin na mi di maache no ho kyea me din obo ba ofori amanfo efiri sa break opim se nundu bebo eni etena se yedwumadie yi yedi di free maame akua frakoma obatam papa nufutebre ba mansan ma no osamampa yato na bedin ni studio ena anapai yebutu a yedi yedwumadie no de free ewiase afa na nyina nso betumi atie bia dawro ma no ye kyekyere no pompom fe se mampon hini abomu a na eye www.ahenkanfmonline.net fa ho upe bia kenkan so awokwa obenya bia kenkan Zaino Radio app, Ghana Waves app, my tuning modern Ghana ni nyina o Google Play Store and say App Store o download the apps na wa search for Ahenkan 93.3 FM and e kra de and one so be ko internet no so one person be download the apps na o ko internet no so na wo bo my tuning na o click so my tuning mu be say radio ni nyina go ho bebre e ya na wati Ahenkan e de amayen yeda se bebre hyewe no nso foma yen na fe babia wo bia no watimi atie yen kamu.com adwumamuho.com ifieho.com babia wutie bia.com anopay yeda se ewiembo brand se de besia koyen fanto so mfama we osemin kancho sa anopay free sabre ya ede ko akopim se nundu ebebo no ewiem be se de enwum kakra awowum kakra ebegyina mu saa awowum a afi ye kwa ni mu free nondu hoko no kyerɛ sɛ wia ne be ni ti na agina mu aboa wia ne ni ti ebegyina mu abo kakra de akwa kosi te sɛ prem to bre afi free donko no mienu hɔ ɛde kro no kyerɛ sɛ insu ne besi ni trase ebe mu na ɛwɔ mmea ya hodo bebre ɛbɛyɛ saa de akosi anwumre epuema ntem potamo bebre no ana kyerɛ sɛ insu no bɛpetepete kakra ade echi ɔkyena memene da no ɔkyerɛ sɛ obosuo ebegugu nkakra ɛno nti anopa ye wiemu onwum awia ne be ni ti ɛbɛbɔ aye ne famu de kakra fe ye kwa anim no behu sɛ obima oti so abɛhwɛ wiem ne insu ne munimuna saa ne be ye ya enya de ɛbɛtɔ gidigidi wɔ mmea ya hodo bi nemum mmea ya hodo bi ne titiri ɔmo ɛbɛ nkwaye ɛne mmepo no ɔkyerɛ sɛ insu no bɛpetepete light one bi ɛya na wahyɛ ne nso ɛde amayen ewiemu bɔbrɛ nsɛm ɛne dɛmo yi ɛna yɛde ho ama ne bɔde ama July ne de to so enum ɛne yɛ fiada yɛmo akye ne yɛmo akɔ aba emra show ni so Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba Ahenkan 93.3 FM.
adesye obuoba ofore amanfo emam ate ediba ahenkan 93.3 FM. Meba cho fa Bible no ne fa otro dia ne wo paper no se book nso a na afi onyankopon asem a ode bra ye na wotwe we mu nyina ne ye de kwa awieye no yensire nyankopon so wonkan ho man na semu ntiase yakone abadie mu omoa ye ne mfa nya adwuma na so mra mfa so mfa mayen eni timidofo asem a de bra wo na wotwe we mu nyina no ye de kwa awieye ene Tifia Samuel say when God gives a vision, he gives provisions. When God gives a vision, he gives provisions. Say Onyankopon de enisuade hunu e de ma onipa bia o de ho aka de enso so de ka ho. Enunti explore na watwe we nyina hunu say ye ka say enisuade hunu ne ya de a efiri Onyankopon enchen pe. A wade tu nipa koma so na apie wonano na wahye ase se wo ye hu adwuma na eno na yesu ye hunu se fa ko a eya na nisuade hunu eni no enipa e wo ho no eyira. Proverbs chapter 29 verse 18 where there is no vision the people perish. Yes science be hunu se Onyankopon ani suade hunu ya na wade to ya koma so a epie ya no ma ye tu hu anamo no eya na ye wo botaye binti o se aso enye biribinti eye biribinti Onyankopon edi enidaso na se nisuade hunu bi edi to onipa bi akoma so na pie na no a eya na owo botaye ntia o se for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to destroy you. O se na minima adwen ko amadwen dia fa mo ho enye bone adwen enye owu adwen emom eya adwen a edemo ebe konkonimdie mo eni nti sa dwuma no a Onyankopon pese wo ye no owo botaye ntia. Yebe hunu so Onyankopon nam Noah so ma opam ehyen sa hyen no a awurade ye ni suade hunu e de tu Noah akoma so ma Noah ye ho adwuma no Onyankopon fa so de je Noah ni nabusua ene emoadom a wo ye wuseti eno nso ye hunu say Genesis chapter 6 verse 13 through to 22 ye hunu kwan ya Onyankopon fa so a he provided detailed plans, materials, any means to accomplish that huge task our de ma Noah. Nti yehunu sɛ Onyankopon de ani suade hunu de ma odasani a ɔde ho akade de ka ho. Saa nso so ne esan sua sɛ Moses ɔno nso so Onyankopon ma ani suade hunu sɛ obedi Israelfo anim na wayi wɔn afiri Egypt asase so de wɔn akɔ asase a ɛwɔ ne nufu nso ahyɛ so ma. Onyankopon de ho akade de ka ho. Exodus chapter 3 verse 10 Awurade asɛm yɛ te ase sɛ God provided signs, miracles and resources. Man ensuo di free obotan mu e de sustain Israel for wabra no mo na mo sare ne so a na anisua di hunu ano wo mo epem akwa koduru ho duru ba bi na abamu ye buo no Onyankopon hunu wo mo mobo ema wo de ho akade de kan ho anopai elder mesi onyame be ma wonyansa ne nimdia a odi be di onyame manim na de o makobo chasa ase so wate fra wo frɛ wo a wo ye wo osofo pani no fra wo frɛ wo a wa ye wo elder no wa ye wo deacon no wa ye wo deaconess no fra wo frɛ wo a wa ye wo odifo kɛse no wa ye wo apostle no mesi onyame obɛma wo nyansa ɛho aka de awurade de bɛma wo ɛni ntensuro
na sɛ wɔyɛ de ma Noah, sɛ wɔyɛ de ma Moses, na ɔyɛ de ma Nehemiah. Elda donko, Awurade bɛyɛ ama wo nso so wate. Awurade ngu w'animu ase da. Wamfrɛ wa ama ɔsom ni mu sɛ ɔba bɛgu w'animu ase. Ɔse, for I know the plans I have for you. Minima dwen ko ama dwen de afa wo ho. Awurade bɛhye w'anuonyam. Wo ne wo yere ne wo ma w'abusua. Me sɛ Awurade bɛhyɛ mo animuonyam a. Yɛsan behu sɛ Nehemiah kura na wɔn mfiri mu Jerusalem hɔ no. Wɔtam de bɔ ne bo sɛ ɔbɛhwɛ sɛ Jerusalem mabea ne mu mmɛmma ɛne mu mmɔfra emu adehyia nyinaa bɛdi yie. Ɛne nti wɔdwen wɔn mo asetena mu yie di obroni frɛ ne sɛ welfare ɔdwen ho. Ɛne nti ɔyɛ n'adwene sɛ obesi fasuo ɛde ama ɛyɛ Jerusalem foɔ. Fasuo no abu aguo anuonyam a atɔ fam. Ɔso ɔbɛsan ma so agyina hɔ. Abusua no anuonyam atɔ nsuom. Abusua no anuonyam atɔ fam. Sebɔfoɔ bi tuyɛ. Ɛma abusua no motumani ana ntɔ obi anim. Nehemiah bi ɛba. Awurade asiesie abranteɛ bi. Awurade asiesie ababaawa bi. A ɔno na ɛbɛyɛ Nehemiah ɛde ama w'abusua no. Awurade nam no so bɛma anuonyam no asan ba biom. Awurade nam no so ɛbɛma nkonimdie no asan ba abusua no mu biom. Medɔfo, for I know the plans I have for you. Minima dwenko amadwen de afa mo ho. Onyankopɔn de ani suade hunu de ba ɔde ho aka de enso de ka ho. Ɛni nti wo bɛwo abrempɔn, wo bɛwo emrantie ne mmabaawa a wo mo no mo de anuonyam brɛ busua no. Sɛ wawo mo dada nso de a Awurade besiesie wo ma no, Awurade bɛyɛ wo mu yie, Awurade bɛpagya wɔn, Awurade bɛyɛ wo mo akɛse. Na ɔmo ɛde anuonyam ɛde abrɛ kuro no, ɔman no ɛne abusua no. Ɔse Nehemiah stood up and decided to build the wall of Jerusalem. In fact, oka se wo sie no. Enkrofo sorry ye. Wo mo so mo ntia se ofiri he. We no oyo na nani. Won kan ho. Eni nti wo se wo si. Nanso Awurade asɛm a ɛyɛ no korɛ. A onipa dasani ntumi mfansie no. Ɔsese onyame de ani suade hunu de ma ɔdasani a ɔde ho aka de ka ho. Ɛno nti Nehemiah Awurade asɛm me yɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn de ne ho dɔ de to ne so ɛma ɔhene a no wɔ kuro no mu no ɔgye tu mu prɛkopɛ sɛ ampa brantie yi ɛwɔ sɛ me boa no na saa ɛfasuo yesi ɔmane bambɔ ɔmane materials ɔdom boa no mane mrantie ne mabawa Awurade bebɛba Awurade de mmoa ne bɛba Awurade de mmoa ne bɛba na Awurade bɛnam so ase kuro no anuonyam ɔman no anuonyam odi ade so bɛkɔ so anya gidie wɔ ne mu san say his faithfulness endureth forever. God's nature as faithful and trustworthy. Onipa da sani ntumi nti ase odi ade so bɛyɛ osetie na ade ama Onyankopɔn asɛm ɔfrɛ no ɛda wo so no yɛ osetie na fama sanse na no Abraham the obedience in going to the land God showed him and amen ne waba bɛyɛ ɔdodo agya ɛne nti yɛ osetie fama saa ni suade hunu no Awurade de ato koma so no yɛ osetie na fama eduru ba bia wa hwea bɛka sɛ na aden na Onyankopɔn ebi a me di sofo Onyankopɔn pɛ sɛ we na meyɛ ana aden na ebi a meyɛ medical doctor ebi a meyɛ we Onyankopɔn sɛ we na me mra meyɛ ɛno ne Onyame bɛfa so ahyira wo medɔfo yɛ osetie fama wate na ne Onyame aka no ɛbɛbɛ mu kakra metimi aka kyerɛ yɛde asɛm yi de ba wie ne sɛ I will continue to encourage you to have a lifestyle of prayer and dependence on God for provision. Mema utirimu da. Let it never cross your mind. Se ona mama niemu akwaji sikaduro. Ona mama niemu eku ho. Ona mama niemu a saa nsɛm bi ne voices bi a ya na wotie no we mute it. We mute the voice of the devil. Any voices are whisper into your ears. Say take your life, end it all because baby out there do no see. Osi baby amedru ne de mapem mini na mini eje matutu meni atutu ni ami wo nyina ene wo woni meja pade woni mini ema nyina me say fa wo to Awurade so eduru ba bi na mu ya ye den a
Said ma ka kire wo no. Build a lifestyle of prayer and dependence on God for your provisions. Na all ma won sense from. Nti wo bom pai na no aka no Onyankopon nye na wo ka say enye wo na wo ye we enye wo na wo ye we. Continue to refer him, give reference to his own words. Na Awurade be kasa. Send you Onyankopon asema ka kire and say, and my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Philippians chapter 4 verse 19. Continue to put your trust in God. Trust in God's provision and believe that God's provision for the visions he places in our hearts will surely come to pass. And to continue to spend time in prayer, like I said, na bompaye nenye jidie se Awurade obeye che se denyara enka ho Awurade beye. Yadi asemre de bebe wiye ne na yakoso abompaye asre Nyankopon. When God gives vision, he provides for that vision. May he continue to reveal his visions to his children and to provide abundantly for those visions. Ofori amanfo asemo e de brawo na watwe we mu nyina na de kwa wiye Ejiri se wa yinhira ejiri se wanya bi a wo de kro sanse memeti hayi se na ya bamubuo na ne wo ho a na watwe we Onyankopon amama hunu se ode anisu ade hunu de ba eya wo de moa ode ho aka de e de ka ho eni ti di onyame aka baby a Onyame de ye kro baby a ye gina wa brabo mu sese ya ye gidi ewo Onyankopon mu ye gidi ewo Ghana Nyankopon mu se ne waka de wa twro de wa hye eno pe ene be gina nti duru baby na ba mubuo ne ya ba na wakai se oye ma Noah se oye ma Nehemiah se oye edema Sarah se oye ema Abraham se oye de ma dikanfo no Moses nom se Onyankopon ye de ma wo mo na ya twro ho asem de ato ha se Nyankopon no oye tetinyame onwuye otiase onsesa eniti edamreku nyuma oto ye se tetinyame no onwuyo otiase da titi nyaminu onwuyo otiaseda ye nyaminu onwuyo otiaseda titi nyaminu onwuyo otiaseda edunti obekasa mawo obedi amawo ye Jesus bekasa obekasa mayen obedi amayen ye Jesus be kasa oye titinyame onwuye otiase odofo Onyankopon we na me kamfo ne de na mawo baby bia wanante akwa kuduru anopai Awurade na me yenso efrew sade na no na obohe na oto say hu mo amasoa mo ne so abre na mo komu buo Awurade to nsa de afremo se mo mmra ne nkyɛn mi kromfo Ghanafoɔ Onyankopon to nsa de afrew se bra ne nkyɛn sanse so de anisu ade hunu de mawa ɔde ho aka de e de ka ho Awurade amfrɛ yɛn so obegu yɛn mu ase e wɔ kuro yi mu Awurade amfrɛ yɛn so obegu yɛn mu ase e wɔ ɔman yi mu Awurade amfrɛ yɛn so obegu yɛn mu ase e wɔ abusua yi emu adwuma yi mu Awurade wɔ ngu yɛn mu ase ya brabo yi mu Awurade wɔ ngu yɛn mu ase mom yɛn kɔ so anya ɔtwɛn na yɛmfa ya kwan hye Yehowa nsa
na yɛmfa yɛn ho nto ne so na yɛnante wɔ na kwan mu meme deɛ megye di na mepɛ sɛ wode wo gyidie ka me deɛ ho na yɛkɔ so anya botrɛ de manyame na ɔto ne bo ase siesie yɛn na anisuade hunu bi a wɔde ama yɛn ne ɔde ato yɛ koma so a epie ya no ne ahyɛ ase ayɛ ho adwuma no ɛbɛbam na ɛbɛboro adwene ɛne ntiaseɛ so agya Nyankopɔn ɔba Nyankopɔn honhom kronkron Nyankopɔn apostle anim Nyankopɔn apostle James Makio Nyankopɔn ɔbo ba mi Nyankopɔn ɔtiase onwuye ɔnsakyera nso da ɔbɛhyɛ ne ho anwunyam de ama yɛn yɛbɛdi adanseɛ na yɛn so yɛakasɛ sɛ na yɛhu yɛ a anka yɛankasa bebree sɛ na yɛnim paa sɛ deɛ Awurade bɛyɛ yɛni a anka yɛbia yɛni nkɔmmɔ bebree ɔntena ne mu nkyerɛ yɛn na ɔnka yɛn ho na ɔno mmoa yɛn ɛwɔ yɛ adwuma yɛyi yɛabrabɔ yi mu ɔbra kwantuo yi mu ɛwɔ Jesus Christ ne din mu ahotewfoɔ agyidifoɔ nyinaa ɛnye so nka sɛ amen. Sports yɛde toa so ɔmo wie a yɛbɛsan aba na afei yɛde ɛfa no ne aka ne nyinaa de abɛtoatoa so ɛde ama wo maakye ɛne dwumadie ne din ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo nea wode kɔ fie ne sɛ Onyankopɔn de anisuade hunu ɛde ma obi a ɔde ho aka deɛ ɛde ka ho Awurade ntina ne mu nkyerɛ yɛn jo apɔmmɔkɔ deɛ obi bibia yɛ kama na ho so yɛ nyame adom I think sɛ ɛnɛ me print adeɛ no na ɛfa amasum nea ɔka yi ɛno a menya kɔ ɛfi baabi na kɔ no asɛ ne nea ɔka na ɛyɛ abɔ abura pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ and the person was say meba adeɛ kye a na me sɔre a ɛyɛ na akora ne pɛ sɛ ɔda no kɔ school na sɛ radio no nya da Ahenkan FM na ɔte ɔbɔbɔ fori amanfo ɔkoto kan ne sɛ Ghana adihie ɔbɔ fori amanfo so na wasɔre ɔsɛ mpɛ sɛ mbɛte sɛ ɔbɔbɔ nti ɛsɛ me dwale kɔ school nti adwuma no Nyankopɔn de ahyɛ wo nsa no impact no o de sometimes wa yɛtia no ma yɛkasa yɛ say bi a wo kasa sakeke but onyame namu de yɛn sɛnkyerɛne saying say call to the staying say ni ma me kura pɛ sɛ ɔnankasa faka ba na ɔyɛ sure sɛ ni ma me ba be hu ɔbɔbɔ fori amanfo a I'm saying man adwinwie ni how nyina ayo nyame na ayɛ e be free ni so ayo nyame na ayɛ so ma me dwindwin ni ma be hu bebre say ne betena ha me beka no sometimes enya mfa so papa enya impact ɛwɔ so nti no Yakopɔn afrɛ ya aba ha ide e de kro nim bibi nti a aka de beba yes Awurade de ho aka de beba ti duru baabi na ase waba mu ye bu a na wate ase sɛ wamfrɛ wo ho ama ha sɛ na places ne dɔɔso bisa ho sɛ di nti na ha na be pie ye oba ha no kra ne sɛ radio ne dɔɔso but di nti na Ahenkan ha na oba so wate ase ehumu etuo asorɔkye abɔ ene nneɛma ahodoɔ akɔso woda so agina mu die a ene na yewugidi sampa onyame amfrɛ ya ama ha sɛ obegu yɛ nimu ase yeah sometimes enye ebi amount of money and enye bibia but if say ote sa ansem we a oda krambo a ekenya hun sɛ sɔre kɔ adwuma ntɛm sɔre kɔ adwuma ntɛm so wonim sɛ onyame de nwenkuo bi ahyɛ wo nsa ɛwɔ sɛ wodi bibi kɔma wɔ mo so I say nti the moment I will be place the welfare adeɛ ba kɔ ma de bia ye ka ye mpanimfo ho asɛm na me di ani brede ka no sɛ wo place the welfare of onyame emma enwene wo ho don't think about wo de me tie me kasa me trimba te ha sɛ odwen onyame na dwuma ene ne nkoso ho a Onyankopɔn so ba dwen wo so de ho ɛduti na ɔse mahunu obi a wama me bibi ketewa bi a manhyɛ na nemu ana when you place the welfare of your people, the people you are serving, when you place it paramount, God will also factor yours in. Yes. Sharp. Okay, can we no ko anybody baby na Moses mu koduru baby omu hu ade omu nye omu hu baby omu fa na eya no ma say oni eku otukwan na wakodu opo no a
na uni baby abefa utwa wachi so aponko ne asojafo na ebe yi mu so mu nkita akodie bia ye san be forma konko asom mu na ye se apun be pai mienu na wafam na wako ɛhɔ no I can imagine niam na ɛkɔ so nkɔ na yɛkɔgyina ɛpo ho ukɔ Jamestown hwɛ po yi na watamfo di wachi ba na waduru hɔ ne yɛka kyerɛ sɛ po ne mu bɛpae how be pai na kwahi but onyankopɔn amfrɛ wɔ mo so bi gu ɔmanimu ase wa amfrɛ wɔ mo so oba be ku on ɔse for I know the plans I have for you so I say nti ɛno ana egusu kura yi mu ade yɛkɔ nti yɛdase yɛdase na yɛ ade bia ade brɛ no ati sɛ won sɛ yɛ ameka miminim sɛ ebi enya impact obi so I think sɛ me no wakɔ it does yes me no wakɔ fence a chance na obi so ɛka na sɛm sɛ ɔno so ni wife sɛ on kasa nwie ya motivation mba nwie ya on go school on ɛna nura me san so ati wi no so ya yɛbɛsere na yɛasere twedi ampɔn no sɛ ɔndom mo na nimdeɛ no ɛnyɛ mo na afi kɔso ka na sɛ yɛtie nsɛm obi na sɛ nneɔma sesa I think sɛ bibia bɛkɔ yi nti sɛdeɛ wokaeɛ no so yɛda ase me so meda ase papa gyina saa ɛyɛ nkɔfo no nyinaa anim ɔmo nyame afa yɛ so apagya wɔ mo ahyɛ ɔmo nkran ɔmo aba mu buyɛ awurade afa yɛn so no ɔmo akasa no ugina ɔmo nyinaa na mu aho meda ase pa nea me nso mɛkɔ so asere sɛ ne na no Paul ka kyerɛ wɔ mo ano ɔmo nam no sɛ ɛyɛ amo nso mo mpa yɛ mma yɛn so mo mpa yɛn hyɛ yɛn den because asɛm bi a yɛka no ɛwɔ nsunsuansoɔ ɛne ti sɛ mo mpa yɛ ma awurade honhom na nkɔ so antena yɛ so na honhom bɔne bi bɛtena yɛ so a yɛkasa ɛno so ɛbɛbɛm na akɔfa nsunsuansoɔ bɔne bi ba sɛ yɛsɛ ɛfɛn sɛ Liberia ne wei ntɔkɔ esi nyina no radio su kasa sɛ ya just one comment about the macrom ye we akɔfa boɔ na ɔto we akɔfa tuo na ɔto nti ayana edi Joe ma minya mo na momfa sports no nto aso yɛbɛkɔ na gala no nso ba so ɛno so ba so gala no nso ba so na ɛyɛ me hu sɛ mi hu asenefo emsa asenefo place papa bia nhyɛ da ni hɔ ɛyɛ saa ne tie ma ne nye hu bebree place papa bia ni hɔ ɛnyɛ ne saa ka mo dia nso dia nkae ne mo a ɛna me sɛ ɛnyɛ ne saa bibia ade bi ɛba ne ane ɔbotaye sɛ inu ade gu so yɛ ka ho asɛm so it could be say asenefo in this core no omu nim spiritually omu nim isa ne tie ese so mu bam omani beba omo ho so na ehyen na tu da no wa hyen obi ese so mu bam ese no wa bre so say ya na ye no wa kan ya mo mra mefa forms no na awurade nam so be bie kwan mankrofo ya say mo enwene ye ho ya tie abre de ne scouting ya tie enura but omani ba omo ho so na ade na enura o say me be ka yo say me ko ba bi na me ko na me ko chiechie nsem mu chom so ye pese yusu anu say we ne be no mo say oh na but before you wom say that was oh ene ye wom ye bo sa ne tie enti sa pepe no wa ogu so pon adaka no anu wo ka ho nsem no na nkrofo nso toto ho bebre but o mani ba o mo ho so no na aye too late but ye koso asere wom ekwan ne da so ho no mo a if you still want to participate ya obi to me aba from a china ko ya draw na wie from a china ko nti from a china ko ne say draw this ye draw ni wie a akonya bi anhye da ne ho no mo nti enne kopme na nwumre die pese me hu asenefo wom okay pese bia waken on beba no odon kwanta su place ho no asene so enya asene di om hu kwa ye me hu de na de yi abet o de sure say e di jo cobra yeah ana pai adeshima magana mamba ye mamu nyina kwa basurunku bio aba Ahenkan 93.3 so yatena si ya gudie mu nsem na yedi Asia ewo eye marching show no esumidin Joshua Kwabena Janim Yosef G obetene kan Raymond Ashetirat produce show no from afa Samson na Benito Maoli enso eboa apiepia voices ahodo edi banyina enso agum edi ama na bibia enso akokama memfa sida ema eye Odi Media Networks yase no ubepiem a ye onyuma ko baako a eno no eye ODI Electronics
na de etonie ebia ne upe television ato inches biabi say bia ope smart TV ato bpm ODI electronics from 32 kopim 15-60 inches ni nyina no ebi ODI electronics afi AC yedibi aba hospital biabi ubenya bi ato sanso na air fridge ebi ho ebia o fridge no upe tabletop kuto bi de si udem ana say bia young boy nkofo ba no mo ka media young boy me pe tabletop kuto bi da choki baby kona baby na afema no mu nso bra ubenya bi ato ne bo no enso form deep freezer ebi ho chest freezer no ni nyina no unya bi no ato na bibia nso akoye edi ama washing machine ebi aba sanso na air rice cooker ne blender ni nyina no ebi abepie mu ODI electronics akachi ceiling fan ebi aba electric iron sounds na nedo no chema TV 1 month nanon ni nyina na ebi enso available ODI electronics asem dane say ye no ya adwen ho anu ntino se oba na se TV no 1007 na se unkita scan nyina ye se for half bra ye beje na afi ya mo akonya na 3 months onso odi atua nyaka no na asomdwe ni fie enso ayedi anu ntino hihya ne de na se eda cool enso amount uhwe chira kwanya udu Stadium Junction na se yene MTTU Ghana Police Service no enso ebo ehwenu yene bamboo in na ehye one building number no enie fre naji inchimu a esimidie 0539500 514 0539500 514 na oni ODI electronics enso edi enkomo na bibia enso akokama ede ama Jubilee Hospital enso aba de tenese nyarobi ehhehwe ho wayare sa enei unhwe unpe ntem mayontu yare na se enfa ma wa kopiem awaya Jubilee Hospital na afi yenhwe na unyare wanyina no yensa entuase one time enfa ma yare bia attitude bia ne bre na afi yenhwe emboa na sa nyare wano so no emfiri so uba outpatient service ne eye adwuma uba eneya na wasan wachi akọ eneya sanso in-patient service no enso aba enso no eba adwuma wabra utreska kuma bi na afi wada ho na a doctors ene a nurse for enso agina so 24/7 ahwe ma yarwa no enso afuru so kra afi laboratory ne enso aba lab bia bi ebia pese check o blood group a bepiem Jubilee Hospital ye edu ni chima ye laboratory no na afi yembo enso sa ekwan no eso pharmacy ne enso aba eduro bia bi ebi ahonma obetimi ato anom da kosa ho yare sanso na nei na se antenatal care no abadama apemfo no ebia nyinsen no unya ha bi ede fa ho a yesi bre ye behwe aso no one time ede amawa so how no onsan enhia ne bio postnatal care no enso ho enso ede ma mo amawo awie no awofo no mawo awie no monkola no omunyimu no enkoye mo baje nkyekere mo ba no ombenyi agina brane ahodin mu mo bibia nso akoye ede amaw theater no aba operation ebe one time Jubilee Hospital at the amount Samsung maternity ebi Jubilee Hospital ultrasound ina feel electrocardiogram machine on and also aba when scan biabi ye twa bi ed ama apemfo mamonya prostate mamo junso mi ade no ba na fake scan no enso ede amamo afi cancer no enso ebo djuma yare bi achi usro ufere so body nkomo ede ache unua anase wadamfo a yese bre na ne cancer no embedi nkomo ye behwe aka cancel kama etu ase ade ma efie ni echire enso ayedin afi wani na ohwa dia unhu a ye iconic ehon mfidi ahimu ma afi dental clinic ne enso aba osin na cholesterol woni ense da engine ho opeso polish osin eneyi opese utu pese o hye osin a ni nyina no da Jubilee Hospital enso eye no kama edi amount diabetes and hypertension for no hwere no pa bia no nchekire enso ekoso edi mamo canteen wo ho enu ntino upe duane ato edi ebia wo adwuma mu wo fie na ope nkwan duane upe pesusi bi enso edi a kopiem Jubilee Hospital afa insurance enso de adwuma Jubilee Hospital say National Health Insurance and say private health insurance no ni nyina ebi Jubilee Hospital uwe echi akwanya na se odan aboabo road ya so amantra bridge ne so honum ene ewo upenchemu asimdie ya 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na one Jubilee Hospital
edi enkomo ke afrane enterprise kobi ni etwa ne tia enso efre no de tia ne se ene ukitaka na open ho ties enso ato de ahyase a ebia okan taxis ibi kan kutua ibi anasa ode no krampo no tipper trucks na open ho ties enso ato de ahyase a kopiem ke afrane enterprise na afi yembo afi mu amuni timba enso eye adwuma no mamu twitimba ka no ya je want cables ni bi aba ere ni bon form say sanso ne hooks ebi shackles edi bi aba we no ma mu twitimba ka no mo mbe piem na afi mo beje mo no ni bi na bibia enkoye emfa emamo transformer oil edi bi aba we de amamo a mo ye eye worders no ya dia mo machine no na se oil edi gum no ebi abepiemu ewo eye ke afrane enterprise mo so mo repair fridge no sa machine no ya dia mo so mo yusu bi oil no edi gum no ke afrane enterprise edi bi aba koji bi fagum na fe embodwam retenten emfa ema ababo na sane road ya so na obehu yen ufi ababo ekwa opesie no kakra bi a obedu onom ansana wodu eye Akim State University no sansa ufi asane eba opa Akim State University ni nkan ya na se ya dia opa kakra bi aba batu yen na oni enso edi enkomo ni nyina ti no open chirma asimi die ya 0537 997 412 0537 997 412 new the bias fitamu before the forest no also number no 054 288 9071 054 288 9071 na oni ke afrane enterprise enso edi enkomo Festus enterprise sebra ene efie ankwankwan wo fie upe decoder enso ato de simu ebia store bi ina wabie na upe decoder ato de simu ahwe woni so ade anase bia office bi na ubie school na upe TV ene decoder enso ade sim dia eno ene Festus enterprise multi TV decoder ebi ho DSTV ebi aba Star Times Canal Plus anase HD Plus ni bi na person auto eyusu a ni nyina no ebi available ewo eye Festus enterprise ube piem wa chim da hanu nyina yakachibe na Bobina satellite na fe terrestrial decoders eni de onma esan abodwam retenten edi amount TV edi bi aba brand biabi eni inches biabi ebi eye Festus enterprise TV one mount ebi sound decoder stands ebi aba remote controller TV de decoder de nyane ebi available enso eye Festus enterprise AC yetunton bi brand biabi hospital biabi bunya bi ato Festus enterprise ebi satellite wo AC na fa medan wo de kodo bi wa fix amount sisi a esini mbo bio satellite no enyi bio ese fa sa ha no bra be we sisi sa ha no edi amawa onsan enhia ne bio o ni eni komo number so 0244 515849 0244 515849 and 0269 305785 na on Mr Festus enso edi enkomo yani chumasi sport no na ebo nhwanim esanso ene shelf ni station no ebo nhwanim we nyuma komo so yasen na yede eneso suma gudie mu nsem no edi abejaw ene anopay enso Free Brim Central District Football Association no enso so dani ewremo na se chairman no pa fan coach Daniel asokwan so ye no de nkomo be enso abiaja anano ada ana so mko wremo ewo kufurudia ema tournament kese ko to dwa won tumi wremo ema under 17 no omo ekwaje de simu na so no ba ye ene se obetena ha no se ede nkomo aka beja no odani ewra pa no kansempi enso edija se association na ono ene da no mpinifo bebere aso de dwumadie bi ede ashomunsa na dani ensu ewremu a na se under 17 o coach under 15 o coach ene de aka cheni na omo numre opesa omo adwuma ede omo a osomo omo nkodi ni na ensu esika sama ese bi ni ho enu ti ena ma adwuma no ensu ayeden ede amom when this China now catch obingo for form so ko fobia tale obeka che wonko enta ponti no ana me ana me but people bi a we feel say what no 7 me adwuma me ntua meka but if batumi wesi wo me batumi wesi wo say na yema e bia suspicion betumi happen ntuma e defra ma mo adwuma say ye no anya say people be from the man say you want to say no say like nyam go next season no e be better for this league here boy e be say e bia betu media for no kra no say bia league no kra live kakra bi kra under 13 15 bi kra 15 you meet my fan live commentary kakra bo dia man ya ono so me to man ya me bo next year e won
wei ɛyɛ nkɔmmɔ bi ana sɛ ɔde agyaeɛ na ɔmfansi hɔ a ɛna ɔtoa ne nsɛm so sɛ mmerɛ na ɔbɛpɛ sɛ yɛto ɔba ɛde ma no ɔde promises ɛna adeɛ ɛdi gu akwan mu sɛ ɔno sɛ mpanimfoɔ hwɛ no m to ɔba ɛde ma no a ɔbɛkɔpɛ sponsors ɛde aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ league ɔmɛbɔ no nneɛma na ɛbɛtumi akɔ yie ɛnso ɛde ama hɔnom ɛnyɛ ɛno nko a afei ɔso bɛhwɛ so bɛtumi anya office ɛnso ɛde ma association no sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribi a ɛnso bɛtumi akɔ yie ɛde ama ɔmo ɛne nneɛma pii ɔde gu akwan mu so agu so nkrankra a ɔhwɛ anim so bɛtumi ɛde nyinaa ɛnso ɛde agu akwan mu. Beto Abano, Nishabo, Ekasamba, you are but so far so good. Because I'm about measure say legable, never say paper sponsor be a trophy in no monomobi, because past a tribune and I can legable in Navi Naso. But me buy no, Yamaya drum, I feel legable, no, Yamaya my Sunday, who are Baby who and no ma, Marco prayer, me the bay to say. A sign, Esha was say me by measure say being your office. She say Yamia, Beto and more after office, no, Manyadano, but I do my semi, Jonosuno, Bigusua, by next. In be a lake and be before baby now office to make my complete me can say first no your bar the best I should say be poor moma and quantity national under 15 national under 14 16 17 number out from promises or more make I say me back so my first man can be because only one fish here the city to amount of the because one is a bit grab the talent to her I think every year be an mobile even with Dominico but in America I don't know question national camp or there yeah we say 20 year one for sure wei nkɔmmɔ bi ana sɛ ɔde agya na wɔmfa no asiwa onani awura mu ɔse atem da mmra hyɛ badwane ɛyɛ MP ɔnabo akwasi akwa ɛnso apromise ɔmo nneɛma pii ɔpɛ sɛ ɔde ma ɔmo nyankopɔn adoma ɛdɛ kyena ɛne sɛ saa adwumadie kɛseɛ no ɔmo hwɛ anim sɛ ɛbɛtumi ato dwa no ɔse wodane ade wura mu a na sɛ ɔno nkɔmmɔ a wɔteɛ ɛnso ɛne sɛ ɔmo ɔmo 6 set of jerseys ɔde ɛkyɛ association no ɛna afei 10 balls ɔde ɛma ɔmo wodane awura trophy ɛna afei medals ɔmɛwi so nyinaa no ɛne nso ɛde ɛka ho ɛde ɛma ɔmo ɛno nso ɔkyerɛ mu say a set of 6 jerseys, 10 football, and bronze minerals in gold, honestly, 150. And we as when we as I say a Chris Kabika Musenka Lake Neabon for referees Kaka with my case scanning there, which but a number coming, sir. By me, new one on me call Modachemi, our 1 year. Set with 6 jerseys in Melco, football 10 Melco, and trophies no, 3 under 30, under 50, and 70. And Sana bronze name good in Sivan, so Makaku, I'm only item. I see Cano and I fight there. I'm almost in Adwuma Saturday, and no way. wei Brim Central District Football Association Chairman apa fane coach Daniel Asokwankomo NSM de agyaw ene arobai yeguso ade afisam na eba efiemu fie na yewo no na nanseni sɛ wa ababo no ma okopie mu ɛwɔyɛ ababo salvation na ayade amrantie bi enso ɛyɛ training ɛhɔnom na ayade a na watwi mu ye satellite no enso atoto hɔnom ɛne mpanifo ekodi nkɔmɔ hɔnom na training ɛkɔso no na ebopin leader na ebisa no sɛ ɛden na ɛkɔso hɔ no ebisa ababo de nim sɛ 2 teams pɛ na ɛwɔ ha na we 18 fufura ɛba anasɛ we no ɛyɛ team dada ɛhɔnom na mu yɛ training na saka tami mododo afa ne gedo ɔno nso ɛkyerɛkyerɛ mu adeɛ nti a training ɛkɔso ɛne ne tumu ponti a wagada boys na mu yɛ training ɛwɔ Salvation Park no so Medina ngasa de Isaka Temine, Edinya for the Nimni Gadu, Clawi, I pesset, and a Timmy, I pesset. If I say, Misha, say yes, na, oh, ye be more, Quenimu, Hanason, so coach, now confirm more ideas. I shall say, and Minya, Kalan, be Bana, Bejuma 17 football, so Bibia Iska, Juma 17, Nami Cochrana, Minyo Bia, Medimeti, Bejan, and Internet, and Mammy Comet. Namisava, to be by no, Menya, Penfoni Bioha, Seminiho this time. I'm going to be I'm so okay. I'm be yeah, I jam back. I Timono. Bini mo bidache. Osun kwala na yes, me die no kwala na bebre na she am na coach da ben never started training. Da ben never started training. Obu ohon ma kwala bi ohon ma neni suade hu no say ball no e de opeso obo. Ade ne nyina ya bobi pen. Obu ohon ma okọ no hon mo no pitch so a. Instead of so obenya abotra ma kwala no. Akwala bi ohon ma ahya se no obebre. Ba onye obi obe encourage no o yire ho kakra kakra be yi a no so bo akwala no. Kwala na titiri nkura ni ntina ma me sa back say adene me ba be wei sama saka tamimu edi ejaye yakosu bisano say future for sa young boys the next 5 to 10 years say na ohun say sa boys e ba be ye e wa chima boabo
Shaze na me won penifo bebre wo mu ana kwala bi wo ho no na kabadistan ka mu ye kabadistan ka mu o gina brate ni obeba e ba bedu bebi no asate ada ana nipa no nso na ebia obedi nanim na ode na akọ bebia ese wo hu se nipa na ode ne kọ no ye serious na be ya obekọ a oye de won kogu wani ase se nipa no be kọ no so obekọ akogu wani ase next time ebia obi wo ho opportunity bi wo ho no a ono no be kọ no bia sa nipa no ye serious because of first one de na okoye no akose ho no tinye nsem nyina na enkwa mi won penimfo bi wo ho no ma amomu ni krumu ha mo won kran de bi ba ko bae na me nkwala na ye training sa tohwe ya no se nkwala ya mo krumu amu ye gudu sa wotimi nya ebetimi sa business na me ye da boy ye nyina titi ye don ho so no kwa titiri kura na ye de o ma me nkwa she se me nye ade na be ye for next 5-10 years in there obi mo amu ye good by next 4-5 years in there na nkwala me bebre na sa mu ye serious in there amutimi mbetimi pie baby ye academy na ye no efese ye na ye de ho join coast league na mo boni bi sa na efese ye because medical ne o cha squad di ho komo bebre onu kura de bia abre bia o hia me bia o ha me se de wi ankwala no si kama asem no menyene me ho na menye na ebebo am we gado na finally it sounds to be said now more training for some times salvation park ne so na challenges ben amu face say park ne there and said anya sa so park ne mbu mabam na no there oti inspirations and as nei odi ankan team bi ne friend of Falco Stars in some no all kind chiro mo no and no so catch any place no e bi say onya zegre park na so ball so a ugunya papa na utimi bo ebo ni ye. I feel that I ball so ne dey ebe hia mo apa because ball control cry no ede ana bibia so nkwala na me di sha mo tirim se na me started say me bobo no ibedi mu many dey echi odi ayenkai oti team you are promo na e friend Africa Academy abiribia na ya me no mo kasa ono na idea na me ne nam no ode ma me no na idea na me use ni nkwala no e kasa idi be ka tro mo say abiribia no ball no dey ahanum na ohun say no utimi control ball so a pitch die ni so a be kwa utimi mobo me kai sa asem we pa de bia no kasa tam na wabo sakasaka park na nye say na e fe ba bi e popo ana slope say ti wo ba to ya na se gusu na say ye training na ya pitch no the way CT no yetimi control ye we no de bia be ko bia anso ni ha e kasa ye ntimi emmobo timi de sa idea no e hye bitirim tema me ne nkwala ne tena se ya enti we saka tamimu gado na dodo na efre ne nkomo na wate no Yendeni enremo achim dan Kotokurias bobo kunumu ensu ni kuma kan femfi orman for more than some player aya brand fan Richie Zikoy enso dani enremo bobo kunumu as brand there oya integral player part mabobo ku fan achim dan Kotokurias ye papa na so season ye ko na wie ye hu so dan ni enremo ko bo loan enso elbafo akwata no enano ns ye twebe no ene di kuma aka ema on experience ko hu ye enso e de agya enano pai na me try me fake na so no team bia ne emu some traditional class no one or two the other no omo nyama bia omo ye den omo ye effort management any players no okay men kan se bia on players or the call into season into no wo akwaye player for o ba no answer nye permanent deal no na e din kakra se obetumi everyone because coach e ne selection na so ye ne squad omo prefer omo players nye den endi kan wansa ansana o what my day any opportunity na there akọ into na metumi aka na say no ye factor akọ a go again into na say e start here no yentumi nya nya we enkomo bi na say Richie Zikwadi eja na obewie kura no ana afe osiedu baby de na onya bi boy fi penfo de batudwa say place penfo no motimi ni mu no omo sikase bi na de ho aden e de ama omo dino omo drop mu ni na no na eboa no no so be dan ho di kakra ye hunu say MTN Cup mu no ogina mu etoto atena enso edeboy one or two the other no some issue be FOP up if I know kind of payment this and who send me by and then I say penfo no egina so am say one day yi bi mu film fa young guys na there and continue management decide say and the use young guys na work team ni no we ayen koma na sabrant osina kan edma chim dan Kotokurias boboku no Richie Zikoy komo ana be jaw ende anopai all regional games abaso el Ghana former captain edma Black Stars of Ghana Asamoah Bebejan ndisa Adwuma-Adwuma
enso eba so ochina Friday 6 July ana say Saturday na dwumadie no enso omo launch ewo eye Accra Baba Yara Sports Stadium na sa dwumadie no enso eba so ye chene say wa chechemu adi kronti a eneyi odesa original games eba so ochina okumase omo launch original games here fancy dwumadie 16 regions ni nyina omo nya ba bishia mu ewo Accra for the Asheshes ewo we share all African games they train no different countries and Ghana and host but we know I say Ghana na all regions we be selecting the best from every discipline 9 disciplines I be not as we select your best na no be share Accra the fancy 16 regions be select your best share mo Accra na mo dey see any I call it a bragging right and I call it a mini Olympic game Ghana Ghana the battle each other Accra. We former captain Adema Black Stars of Ghana Samwaja ni nkomo no na okosu chechemu say 16 regions ni na ebia o Eastern region o Accra na se Kumasi a ekwan na befa so a osubetim no ho adjoin the original games na ebaso no individual bia what each region bia we call your website at www.originalgames.com nti okwa discipline bia obe o ye tennis player ebe ma option bia wo 9 disciplines o click tennis na wa register very simple so bobola why nti no time so na nyame wana Saturday 6th of July launch here na e be we na mo bia na trials no a start into no disciplines no football, volleyball, basketball, long tennis, table tennis, volley, arm wrestling, para athletics and e-sport. So disciplines in ya we are selecting the best. So volley am selecting the best. You are representing mo region bia oba bia ordinary best na be share mo Accra and the National Sports Festival. Enti say na dwumade ne ebesi akọ o wachim down na unim ball unim TV game ball and I say nei long tennis and table tennis unim ball remo www.allafrican.allregionalgames.com na also register untimi a oba ma oli bechi watena se na afri wayama na bibi answer akoye entini eno na ayade a week 26 of the ayado nchema keep fit league no enso eba so na wotwi awie Sunday na dwumade ne na form na okopiem off from Promotional Park na so from Promotional Sloda ebo Zongo Astrotef no so na Ali keep fit omo etnase na omo ne odan keep fit ed aboni Pentecost Park no so no ayade a kwantanum omo tenafie na omo Islamic ed aboni SDA omo etnase na omo ne Alife so abo ewo SDA Park no so QYC any atibebo Methodist Park so na South Town so ebatnase na omo ne BBC ed aboni Atefa Park no so na South game no so eba so Placid Park national ayade na say Mr. Man womo any Jamaica na bebo na fe public park Chima enso atnase na on air community 6 edi aboni table no after match day 25 no Chima di nkan 51 points odan kifi tosu mienu 56 to die etosu miensa 53 Jamaica tosu 954 ube hwema active ababo tosu edu 28 points last three no I don't know what's it Alive etosu do 9 21 Mr. Man dunum 21 BBC Chatwo was 17 points. You want what's up? I do know what's up. I had to focus. Yenda ni enkwamaro yenda yechase free Euros na so da ni Roman say Euro 2024 no yaduru quarter finals nyakopo aduma ene numere kain na sa kasifo na chase ekofie 4 p.m. Spain enso ene Germany e di eboni ebebo be se no sia de na se bako otido yajane kwan enso omane kopo enso Asia France eno no so ene enumere game no enso etoja nyakopo aduma de chena England enso ene Switzerland e di eboni 4 p.m. ene game no etoja na fe 7 p.m. de chena no Netherlands etna enso ene Turkey e di aboni Copa America no so ayade a eno semi final game bako eba so ochina ebeto aso na de tiene say Argentina omo chena se ene Ecuador ebo 1-1 after extra time penalty na decision so no Argentina ehye enan ema Ecuador enso ete kanemu mienu enu ntina Argentina aprogresia okone nim na enu a ayade a goalkeeper Martinez odima Argentina no oye says papa na boaye yes anka Messi say ni penalty the goat no Messi say ni penalty but still na Argentina enso eto so a umtimi di nkunu kanemu na Ecuador ete kanu mienu Saturday eto so Venezuela and Canada airborne 1 p.m. ochina Colombia and Panama airborne 10 p.m. ochina na fe Sunday Uruguay atenase na womo ene Brazil edi aboni udani
ewremu ewo Napoli a omse wakwa sign Abrante Kano Sinakan edema AS Roma oboku na Abrante fan Leonardo AS Spinazzola no se siam prempram no ka say the 2 years contract no new coach edema Napoli Antonio Conte ene no awiero Bayern Munich enso omo supporters na ekase bebre na omo se say thousands of Bayern for fans no omo sign petition say Abrante a ye fa ne Matthias de Ligt Bayern for person mo ton no edema United no omo de omo mpene so na omo mo gidie say Bayern for mo ton Abrante a echena bi no Bayern ba regret so mo ton Abrante a ye fa ne Matthias de Ligt. Mo Salah ana reporter to da anasa Abrante Egypt for Adam wane a omo ba beko na fe omo ko boro Olympics game no bia koye Yankopon Adwuma July 26 ene Adwuma de no esha se na nka mo catch Abrante fa Mo Salah so di di e kan eye players no de akono so onkoda okosha se pre-season ene ma Liverpool boboku Manchester United says sia de omuhia ska eno ntino enche na mkofa pa fan eye Johnny Ashworth ebe pie mo makache wa bodwuma enso edama pan be pie mu no o si players bi United a ase ball no so mu nimbo nti ase no ntino obeton mo aso mo su eni mfaso United boboku nim up 200 million na eneyi or their top players for aba eno ntini players be se insia eye ensu bi Abrante fan Victor Lindelof ni din edin kan Harry Maguire din pie mu Casemiro ono so din pie mu Christian Eriksen Anthony na fe Jadon Sancho any Mason Greenwood we mo players that Danny Ashworth or the omudin egu pon so say obeton mo ready 200 million pounds at akoto players for Ama United. Luxion so as a reporter to the Yankopon Adwuma edetna England ejina kono omni Switzerland edi boy na Abrante ne pra na so report ne say wan hwa obetumi ejina masi akan edi aboa ene man eye England edetna Kofi enko na Arsenal for so David Raya unso omkofa no for loan e wo Brentford ne baaye report en sa kan say sisia de Arsenal for omasa Abrante no permanently 27 million pounds and Matia that Abrante for Brentford. You see last season 41 appearance for the Gunners or keep you 20 clean sheets and then I'm say Ochimu Pepe back up and pound and then say order pool 41 hour keep you 20 clean sheets there. A so any pie into Arsenal for Abrante no ni go down a con campaign into Omasa Abrante and next season Abrante if any David Raya or a permanent player Edma the Gunners Arsenal bubu kuni di munkomono edija on this note ye now so the next somono edi esia na captain in the morning atwaso amao midin Joshua Kwabene jenim Yosef Aji utenenka Raymond Acheterat produce show no from afar na fe Benito Mauli enso etena machine echi epipian voices ahodo na di gum edi maye ye di sia na captain in the morning enso atwaso amao Arise, gather youth for your cause.
Ghana Adisie Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkan 93.3 FM. Let them know say we did firebone. Menewa erade. Menewa minyame. Menewa erade ade atie bia o. Kumo minim se uguso sheshe. Kumo anya dana ubecheche. Kumo na minim se obi abenya ne dia. Kejagum manijingum. Kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so awradie adia chiebia o kumo minim se uguso sheshe kumo anyadana ubachiche kumo. That's right. Young faster than confirm the sports team. Joshua, Kwabena Ejinim, Kofi Ejiri Ben Mauli, Yedoma Sibibre. Bringing the time check, Sam 41 minutes after 7 a.m. Marching. I don't need you made anything. Fremi Obuoba. Ofori Amanfo. Obi send a message say na if you are no pa kumu yi. E dia ba asem na asie. E dia dia. E na make a chance am ka see jarum nkwa na minim so. Ya twetwe ato so. Ah. Metadia e ya to me so. Kejagum manijingu. Kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so kumo anyadana ubechiche. So as usual, we will switch to the brighter side of life. We will join them and celebrate with them. I've seen a lot of messages trickling in. Maybe I can in a GF Diama Womo. Ghana Adisie Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkan 93.3 FM. So let me start with this one. I'll say a glorious happy birthday going out to Ajoko Deborah. He said Deborah. It's Ajoko Deborah. And I said Deborah. He said happy birthday going out to you, Ajoko Deborah. And also to you, Ellen Frimpong. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Minister Bafo. Daniel Latte. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Hey. And also this one also says a glorious happy birthday going out to Frederick Chum Asante, aka Kofi Maradona of Achim Wenchi. May all his heart desires be fulfilled. From AEA Memorial Academy 2012 alumni. And one with the Equamount. And once again, Frederick Chum Asante, aka Kofi Maradona, war at Chimwenchi. Yes, said Naya Woda. We are one call AEA Memorial Academy 2012. And one more catcher was so Yankopon Tonquim. Or more Kuma Swadi in Amrem. Niamoshi, a Radiankopon Yam Famau.
Frederick Tum Asante, aka Kofi Maradona. Live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. Do have a good one. And also to you, a glorious happy birthday, Obinfo Charles Edu. Obinfo Charles Edu. Oh yeah, professional photographer. Oh, I'm crying. And now I would happy birthday going out to you, Obinfo Charles Edu. Bra Charles, Bra Obinfo, Bra Edu. I'll pay you a glorious happy birthday. Live to be 93.3 and beyond, and of course, do have a good one. Live long and prosper. A glorious happy birthday going out to Madame Joyce Abena Ejewa of Odan Roman. May she live long and also live to be 93.3 and beyond. So happy birthday, Madame Joyce Abena Ejewa of Odan Roman. We a free General Manager Ahenkan FM, Mr. Benjamin Champon. What the Amota friend Brakofi. And I say Apuzo. And I say Enkanchira wo Madame Joyce Abeneji wa Dan Roman. I say newa wo da ma happy birthday. Unyankopon kan ho onto wonkwam. Oma wunyinche. Na wakoma so ade nyina emrem. Aropai, yes, ye loud and clear. Olu. I was a better. Yes, who feel him, and I miss me feel you too. Olu. Yes, Olu, a biemu, kumo, ni nam ka ni musao. Emusie ni nam ka ni kumo. Oluman, I don't pay me more achio. Me just say bibi aboko there. Ejana so. And I so Janu mi ayem. Yes, so on Crawford hinimu. Yes, so on Crawford num. Yes, so on Crawford kamu. Office ho yes so. Na minim sa obi abenya ne dia. Kejagum manijingum. Kumo. Ejana so. Kumo. Nyakopo ya Adwuma next month. Ye nyina show money. Or the new single ne dey ba. Ebe ye banga. So I say it's munyina mumbi on an alert. Sunset show money. Or the new single ne dey ba. Obe releasing nyame ya Adwuma next month. Eya na mweti amaye why. Said ye mo ye Monica. Na mo ye de kan ho nyina no. Munye we so sa. Olu se kumo na wura no. Ene nam ni mu ni nam ni tirim olu mpacho nyabotre mabusuafo te kan ni mfom kodura somdwe mu ma me wate. Ejana so kumo say ba na ejana so kumo ejana so fire Rasta man Matthias Krom kumo brabesha machfiato so kumo mabasie mechato so kumo metadia eyato meso kejagum mani Rasta man open to so hey on my way mu anyway so that chinti your bra kwenti afutu na de sun wo mu adaro ma yemfa nto aso na afa yenko yen anim ejana so kumo sayaba na ejana so kumo ejana ejana dia so ampa
And this one also from Richard Ado. And on also so we say Frederick Chum Asante, aka Kofi Maradona. Also on so mano happy birthday. Richard Ado. Richie, I don't pay Maradona wate. Why? Odamu nyina amase. Me bacha oda chinti se na medical catch on your bra kwenti afuchi na disun ewo me ne bra so me emfa nto aso emma wo anopai bro focus e mo say believe in the power of yet. Believe in the power of yet. You might not be there yet, but you will be. So what bro for say? Okay. Believe in the power of yet. Yes, say G to me a ewo mindru ho nanso medru ho. Minyanye ye but meye ye. Eya na ede ye nwanwa sometimes mitimi se na mehwem papa din and I no onya 60 years. Ah ye nyina ye kan ho asem wa ha. Na obi ono na nya 60 years ni timi hwe ye nyina ni maka kira se ono afi no obe sha abrabwase. Na me say obe sha abrabwase say 60 years experiment was one na ya kan we ya expire. Expiration ya kan nti no se se wan dwe no so no me afi na me ba be ware. Afi na me be wo me ma. Kumo say ba na ejana so kumo. You know what? Owo some vim ni energy bi se be ye hwe me ye me tukwa me fa me se na me hwedin na me say oh okay. I was some picking lessons be the free the papa yi mu. And I be hu say Bible me ati asese nhira ne wo mo mfa mani hu ye na nso mo gidi. Medofo oda chinti. Bo sasa na onyankopon kan se ode wo koso no. Onam kwan so a wo ko unuru ho. But nya gidie na ka kira wo se minuru ho de na nso meduru ho. Minyanye yie de but meye yie. Minsi dan na nso mesi dan. Mento ka mprimprin na nso meto ka. Mi adwuma da. Nansu me biebi mi hunu me ho se me ye CEO kese ma biebie nwuma afa Ghana for mabunu ama wo nse call ma no me nye yie de nanso me nim se me yie me gesa tumi no edi mirofo oda chinti eya agidi so ate tumi bi wo ho unya nduru ho but sa tumi no ewo mu se me nduru ho de but me duru odi awo me hwe ade wa ha o se okwantuni nkokotena ka mu tie nkomo no se okwantuni okoba bi ti senkran na okọ dance station baabi a Accra station wo so okọ Madina so okọ Kasoa se okọ ofre sen Kanishi odi amfa se Kanishi no okọ tena Kanishi ka ni mu wo odan lorry station ha onru nkran de nanso otumi ka kira wo se okọ hefa okọ nkran se ka no bekọ akọ ye den se bekọ akọ ye den otumi ka se me konkran aba otumi ka se me kokumase aba otumi ka se me kọ wanchi achease suaduro me kọ ho aba me kọ manso aba oni manso ho but owo didie si obeduru ho eni nti o se me kọ ho aba owo didie se tumi a ewo mindru ho nanso me kọ ho aba no ogidi ye ndru ho de but ye gidi se ewurade onwu yen animu ase. Believe in the power of yet. You might not be there as we speak, but you will be. Said ye tie biara unzi de bia me no kase biara maka cho se eyire so sire so se denyara ewurade onwu yen animu ase. Ode ye bekọ ho bosha asase no ode ye bekọ so yedie asase no ode ye bekọ so awari asase no ode ye bekọ so awo asase no de yebekọ so akwantu asase no ewurade de yebekọ so adwuma asase no me say yenuru ho de nanso de yebekọ so. See yourself, imagine yourself so big and believe in the power of yet. You might not be there yet, but you will be there. Ewurade nka yen ho na onomomoa yen ye da chinti
yenya gidie saa na yentu saa na mo no me da se anopai woda chinti yebetwa so manijingum kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so fireball rastaman Matiasi Krom kumo brabesha mashishia toso kumo mabwasi mechato Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM kejagum manijingum kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so kumo ejana so kumo sayabana ejana so kumo ejana so kumo fireball dem ejana so high grade Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM baby carry go. If you leave me, baby, I go die. Nekuna sunni sisi kete. Okambro footy clean, I know you're risi. Nisi mujire smile siri. Open it once, I'm in chili. Hey, me baby ni brownie, yeah. Golden tree chocolate, yeah. Me chatoli, yeah. Each and every day, me happy, yeah. My own, that time of the chase, I'm there no money, day. My own, see my heart, push it on, I dey grind for my genge. My own, like the air, I dey feel am for everywhere I dey. My own, see the money, baby, come chop am for me, oh. And every day, what's up in here? What's up in here? Although my lonely plan, I bet chat to me, yeah. Chat to me, girl, yeah. Wait time make I carry you. Champagne and I was the Malibu. And the dinner eat it just for two. Me dog now would dominate baby. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM okay enti kumo ni akwatwe pie ye eno no my own afia ampofowa atena ase obapa apumboko de boko bo na nso e nyame adom me nso me ho ye pa na utumi da yie de ai bende na ade achi asa ade achi ntempa this time wana ade achi ntempa uko da yes sia na ade achi oh na osen betoa eye grinding ne so ntiaja ya kwasan ba na kumo eja no ani wisie no enya akotwe opani no aba Dr. Matthew Opoku Prempe ka na nya beduru ya de ya shom oh he omo se do meyi na no meyi no omo ni obi fufuro bia the men na no meyi oh da bi omo nkrofo pa sa omo nkrofo ba se we ni ye japade e na omo guso omo implement no ejapade book no na ejapade book ni fa ba bi a bi amakohu no eyi kumo sa kumo eji ye hwe mo obokodo free 2028 kono ene ye be hwe mo obokodo 2028 okay chiripa sa eni a chiri sa se we ne yenhyehyɛ ye nti o ma hyehyɛ o mo implementing kakra afi be duru ba ana ayi ajapade buku no 2028 nsa bebesi nyina enso ka ho no mo tworo pa boy ezi 2028 die besi wo ho nso no e we ajapade buku ni mu a no mo mu ni ma chirichira ade ya nene wo mo che nyansa bo akwa
omo hu na chirichiri ade ye ne ne enti eno no owura Matthew Poku prempem no ka say abusuafo ye nya agina tumu a waba be ye Frank Akurafo abedi akiri ede ama ene pepe osono kokroko amanyokuo no afia de ye be wuram na ne nkrata no so de ba ye nsem kakra wo mo be ye ede fa dok ho no yatumi ahwani a ekoso yo anapa na watwe abo na watwe aboken da obonkrata mo boso na me de brawe na me de Daily Post da obonkrata no na efrase de ama wo NDC fuo na chese wono so kire mu a Supreme Court wana nkase na nadodan kwa kufuado ade ajaji fo maako 15 dunum akọ dada na so Chief Justice ashada ayekude atworo nkrata koma na nado se openkofo numbi ana nado nso nfoni eda ha wono so yakude agi atum sese momfa num ne nkoka 15 nenye 20 ana minority fo nso atikwa pai omo kire se enyemra kwan so no se die benti ana aban no wobedi se adwuma no eba sape na egana amamra no na ya to na sawram ne ya di etim ne ye ho so aye neoma foforo enti ane NDC fo otia ewa ha sei na aya CJ Chief Justice enso na emprempren na sam ni gina ye ne tworo ya wo tworo do kwama na nadan kwakufa do fa sa ajaje fo so ohia won Supreme Court ya ye se owura bi di attack na di kire se nyansa ba ku sei enim nyansa jomo kitikiti se mpunim ho asam edarum se krata di aba ni ase nyoma maako du bi a efa na po ho arrogant energy minister ne di kan ene di akeka ka ho na che se enyoma maako du maako du nko ya ewo na po ho enya nyoma papa na mi hu a hei LGBT ambassador gina keka ho sakrata we pantino chese LGBT ambassador said ye benti na mudi LGBT ambassador ebeka na po ho enti enioma maako ko no sane nunsia so akosi du krata be no Daily Post ni so ade o se den o se 10 cardinal signs of Dr. Matthew Opoku Prempe aka already sins. Okay, sins. I just say now bonne erade nyankopon. When wa zoom the seat of judge no. Wo say? When wa ye no ho timuafo e de ma nyankopon. Anya na Daily Post wa ye hu ni ba kwa na twere. Nyankopon asoma no anope ya na. Na just say anwan say LGBT ambassador sesen. Na yes wa list ni o ma no. Free Wi-Fi fraud. Number 1 near arrogant energy minister. Number 2 near divisive tribal bigot. How? On calf and come on. And the one in on my tree. Habitual liar. How? Liar to liar. Eddie, inconsiderate and disrespectful. Oh my God. Corrupt education minister. How? Mass set scandal, laptop scandal, free Wi-Fi fraud, LGBTQ ambassador. Any share him. And cry just number 9 no cry na many women. Number 9 no. Almost you abusuafo. LGBT. Number 9. Community one number 9 and I say one number 9. Oh. Ekasen. Oh my God. Ayo. Ti Daily Post so boneka ukwa ayimu a Roman for mu ko boneka. Enti se wakọ boneka oba na se Roman father na twere gu ho no de ama nkofu eyo se de benyo obi ehunu. Na ya brother Chronicle da obokrata so da obokrata yin so eden samu abasa ba amyamfo ni na da hai. We ya na pofoni boy many su crime si wanta na pay ade emframa fam ti kwom de me da Chronicle asem ode aba ne se na
na po na ne mfoni bia ha no kakrai no wo kire se wo be break 8 no ne ba me ha o wo be boa no mo ma break 8 no etu ono ngasa nso nkra to watwro e de agi atum sampa ranimate no wo be di no en watwro atum se breaking the 8 no ye bebum se dwe NDC fonso gusua na chese wonum accuse president ene chief justice wo mu giransi a wo masie so wo de nipa bi ekọ supreme court no ho asem da say Ministry of Finance ene University of Ghana yeso wo so akonkonyasie bi agya ni nyina dafa economy wo mo kwa akoto ato adwe ne ade mako discuss the Chronicle the Bokrata no the Ecclesiastes chapter 5 verse 4 by enunti uwo bra yonkwaje ho adwuma na kope Bible ibi kenka the Chronicle munsam no New Weekend Crusading Guide the Bokrata no ena mede eto aso na yase empanufo mfoni no mda na wede man ana mfoni we de anya na pomfoni bebreba watwetwa gu ho yinti amko yiwe anya kura apamfoni fefefo ahyehye kotu akese hadi ayi no dodo enya sen se onipa no ano no foni no so no a twani TV no so esoro nko na picture nso utimi se ache tete picture ache de kire se unse sese no na abodwese no fita no adoso so but we ne de na abodwese ne etum you say no body no so kura mpumu ayedu na nimu kura ayedu ana mafa fialanga picture abeta papa ya chidi ade enti man chu so picture so na opani no ankasa so de to ni page o say we no opani no ankasa foni first year ne mame pa cho no sa we no picture we ye no de to the page official page ho sa new weekend for kotam free yo enu omatam enti wa mo kire se napo ena wo toto asre MPP fuei se MPP ntwo ni zigizagamfo bia nka mom na omunya adwumaden ene hia kratai edmunsam aba na police sadom so se ni wasum na no wa hati se nani abre ani bre nso jaka be se kratai ba bia ye ko IGP dampare mba dani abre papa was 2024 about die bibia ya krado na wa wo beje hwe wasum se ti obi anya steady na one ne mema no o ma ya krado papa pensu na da hai ya ono nso anya yi nie ono nso kire se kanesen anya hwan prime minister na da hai asia hai using mobile money to buy and sell across Africa, a fast track to economic integration. Was it embrembrea ya kasei? Sha utimi do mobile money yao. Mobile money. Sikagu phone swa. Utimi de top bibia se bia hu bag bi na wo navrongo krade se ben ya. Odi a was South Africa na pese wo to a. Oh. No answer papa una o say no papa no nti aban no bo ne homode economy no ekwaye pa ti abasobo na ekwama aban no na NDC fo nso ene yeso wo mo nso edin tese babia bekọ bi da ho NDC tackles Chief Justice ho asam da ha say ya Chief Justice ya wose openipa numbi akọ Supreme Court ajajifo numbi na ho asam da NDC for say omompene alata bam New Weekend Crusading Guide the Obokrata mami free honum na membra ha say the Daily Searchlight the Obokrata no na mede to so ha na pop for ni we dey to say nanzia no otwa eno eda hanum search say yayi no sweet na boya say confirmed ya chase bebia osro ni asase age atum say ampa ono na edi Dr. Alhaji Mahamudu Bamia echi na Dr. Alhaji Mahamudu Bamia mfoni so edase ha say en wo kacha GPRTU for say en sacha fufro bi eba
transport sector ni mu no onhwe no fa ne hunjimu bi omo sonson fa mo hunjimu bi GPRTU ya wonum ya eye ahyenkuo baako a ewo Ghana ha sei no ha ahyenkafo kuo baako ewo Ghana omo so efo mo hunjim na sesei transport honom no oh enioma reforms aba papa ya ho asem edarum secretary ede aba na yase eye maame bi maame comfort echampon comfort echampon no so kasa kire aban ne se ebe yanka aban no fa July bosome ne di kan bia nsi ho na yamfandi Ghana Poultry Day na sakabeya ahomeje dawo sabeya de be yamfansi ho na yankasa yanyan kyerɛkyerɛ emfa ento enkokwanyen ene ntakramo anyen ho ti nanka yanya Ghana Poultry Day anka ebeboa pa 1st July bi na no 1st July yom se hwan day si endi ya titifie na wiem ye basa ade ye holiday nsunsu na do se yankwa adwuma se de benti ekwamu so sresek yanya no Ghana Poultry Day ye ho asem eda hanum secretary ede aba afa ba membra tantala mutela no so ijato ho na so mu si atinkonwo wo hwe enfoni eda so mu si ajanan yo se de benyo ya se wiase nyina Africa ha nyina da o wura continent no so a Africa ha National Cathedral National Cathedral yo mu si sika som 339 million Ghana cedis ni abos katuo pepe dia hyem yasi afango si National Cathedral nanso emprempre sika bebrebe akom nyina akire no Africa ha nyina no ana eye bonka je kese ya wo hwehwe wa Africa ha behu bonka kese pa ya wa Africa ha nyina yasi National Cathedral na biggest hole in Africa aya bonka je ya da hoyi National Cathedral na busu so wo hwekra ta nimpa bakasa atinko no mu sie Jesem amena wo hunu ba bi kuro ekosi National Cathedral pani ni nyankopon po ne ya hye ne boy ayese na yen killer boys and girls common floor members entini ya ji ho ngenan 339 million Ghana cedis antimi ampagya na yensi ho na emom bonka na yatimi atu ato ho amena donko ya Africa ya nyina asa amena we obi ehu bi da che Ghana yansunsu ya settle record ehu asem eda ha secretary atwere no banga yam edi aboho na yasi NDC fo nso mama fancy ha say na me nko ba bi foforo NDC fo ni omusi je ya omone no boot for boot mama Justice Arabel Tokonu omone no ko boot for boot pa ehu asem da hanum secretary dia ba the daily searchlights no the informer da ubokrata enamede to asui na yasi afanya marking ono nso na bo amanyoku ahodo wa Ghana ha se kokobo obo mu kokko enti kokobo ekọ eri ama amanyoku ahodo a ewo oman Ghana mu otitru ene atopefuo mienu no NDC ni MPP nti wo be hwekrata mu a MPP for wo mu chairman foni eda ha ora 17 ena NDC for so chairman ora Johnson esiedun ketia nso mfoni ebia ha no otu wo mu fo pa efopa en wotu omo na yeso omo ha homo clean up exercise na ekoso won krampumpuni mantem nti yesi zoom lion for ede akutrement bi akade bi ade prapra ede ma emiamia hodro tese wan akọ ede akoma mpanifo so omo nye na wom clean up exercise no mo ye no entimi enkototin enwie mu die eho asem eda hanom sei na ye ka se matiamidu njushwanim kila yeka se yesi waje ni 2 waje alloy ona waje alloy kesia pa na waje si wo se ko de special prosecutor owura lawyer Kisia Jaben ekọ maame Justice Arabesa aba ho wodi kan kra de no kọ na nanado nso wo so ma CJ se abrantie mi hu boni bi e won ho papa na yeyi Yesu ma na ohin su krohin kwatro nkrata ba se
baraba samusi mbeko akoku na mukoku na me de me woro me nsafiri ho sa pe eni ya ma amatia me do aloi aloi we de mu odin to ya shanani akasa ya se emblem omo mfumso bia work is ya jabe ho anu nti o se ya je ni post free ni nsem onti matia me do amfa na asem ko Hebrews ho asem da say na grateful so kire say enkomo hu ye kaga na hanum say yesi ye beka bibi afa humasua ho a enka eja kampanifuo no amoso o manya adwen no kwa mo ne wo mu omudi akoten wo adekirem beko enkunyasie abusa so ade wei no yenya ne sen na grateful che say proposed free SHS bill bi no omo keke kan ye de kwa mra shebedwam say omo si we were not consulted yambusa wa mo hwe chese yanche wo mantena se yambusa na ania na grateful na de bibi se bo free SHS pese ebo ho ban ya no fo bia na eto ampa ho ne ye free ade so meba betwam ti se hwan wa mo amudi omo ho so na omo twro de ba ye na omo ka ho asem gbragbra na ye free SHS na nyanya na pempem ti na grateful so omo de omo nte ho hwe omo nte ho ma chekra the informer da ubokra temu nsem enono na the Daily Dispatch so ede napo ene ne boss stia bender omufo ni da ha se stia give and so se stia collect and so omo nyina na da hai na papa ne de anim Dr. Alhaji Mahamudu Baumia wano ene edi anim a chese owura na ponso akeka ne nsa ya abom mienu nyina akeka omonsa ehia omasunsun omonsa ahyehyɛ omdam ne fam ana honya dam ne fam ehwa ya omo arms omaba yim ena omudi ahyehyɛ mu ana jeze emfoni kre ya twetwa omienu nyina so seda so ya wo mo sere se it is possible wifi no so na etua aye ne esoro apampam ho ti se connect bluetooth no connect ya ho asem da ha se gina so jiri kagiri na mayamra se ha no mo aposi force say they are ready pa capital R woman ya bedia say December 7 abatro ne de finchim IGP George akufu dampare eno no so eka ensansemi na kwabena enketia yesi ono so echese jogate wabon ho modern wakura ne ho yie obu on mo odum pempenso bia na wakwa bibi na nanim onyam kura so ate na nanim onyam so hwan we die wakompote ne ho akura ne ho yie papa ni mudie nsunso akura no tum se pampe ye ho asem eda se ya ohibi ebojogate abaso Daily Dispatch the Ubokrata no dia midi twato Daily Guide the Ubokrata na tap and go ehwo asem no unzam ni bi tap and go say yete taxi for nsunso bejo mo de ba omi asa nyame adoma August busumi ni mu tap and go taxis come alive August yo ehwo asem da se na NPP so wamon so chese na poa na wamunim tirani mate dibra no omo no se na po mu ade na po ti se na po hey ashimo yeah you know yeah ehwo asem da se krate atro do ni foni fefefe bia ya ho ade ye fe page 3 da ho no tafa da ho no bangayam bema na ni muteja je o tombrosie ahon fedua sweet napo na ya se Ghana hanso biggest CEOs nights ebekwaso na tumuponya se ewiem bobre agro atopre eria dandantro na ho enkomodi ebekwaso Dr. Alhaji Mahamudu Baumia ena nimfoni afia ho ya ehwo asem da he ni ya se abana tabisika som $100 million sayanhwe na kuayo nsemo no enti nyina kiko nansen
but koko ya akatia sesu we koko we dia na say yes ye pe koko kra ye nya bi koko galamse na dia na ehun semprekese ensa sika we no timupo na sa bebo ma koko kua no etimi agina ne na so brane ma akonanimo ma yesi ye koton koko a yenya koko bebre e de akwadwa ma so akoton daily guide da ubokrata munsam no mediasi yɛbɛda ase n'agya yɛde de aka nso so de atoa so ɛwɔ ɛha no mo ama abusuafoɔ ɛnyɛ bɛtɛ o but ɛbɛyɛ mmerɛ ɔbɛfia ɔmenye wadwe nkyerɛ kakra wɔ napo a sisi a ɔba bɛpɛ I know sɛ wodeɛ wobɔ kala yellow green we a emfa ho Debbie na blue so we a emfa anya masam but me pese o kire wo wadwen from your point of view ne said ye wo hunu pair no now what it to 2 year your friend saying John Dramani Mahama any Mami Jane Nana omunso pair no sisi everything is ready yanti wadwen kire wo ho Edio. Ebemre. Abua. Mami. Oka dan no makoyi ni. Enti ya hwe na so hwe mu a. Se na ponsunsunsu ono wa ne good side. Oh, na se we onipa ntimi ni. Enti Ghana fo ne beto aba no. Enti ya hwe na mami ayi nso. Ajenu nso. Ono so say ye promoting no good side no kwa ni obi ono so on bad side so ono so ne bad side obi nso bu so obi nso ono so be ka say maame no oba say nkwa de na no metie ye so NDC for na de free SHS buy NDC for na de free SHS ne buy o say NDC for na enkrofo a sha ka say na de politics no be ya announce why you true for ana na enti yeso ono so a sha say o kan sam sa wahu enti no ya kwa yi ye behunu wo mo running mate mi njiri say running mate no okay o mo be compliment o mo be ka ho bi but men ayira say gina o mo mienu ni so ai bawomia ene mahama so mi gidi na ndra no bi kasem bi a kire me papa bi o wasa ne bangalo eno osise kura na bato no obeto ne se o MPP ni na opala na sempa ana na ponsun so opena sem because omu nyina ya asantefo enti aba na amamu achicha ma no e triba omu na onfa so nto aba no omu kasa sa abre isa nsem no omu nsem omu ka nyina no eye dia ekeka nipa ti bom mama nka asem nchiro I have to be very very honest me fa bibi ye yi bi amfansie me mama me papa me nana in fact majority of abusuafo ni nyina I'm yet to see obi a obeka so ye NDC ni but you know the last time I was saying this thing saade no a ewo yen akanfo ho me yakan ni enti saade no ewo yen akanfo ho na enye na wo wasore wo yakuma fie a na wo kobo NDC for the conference wo ka ayezu ewo yakuma fie onim die ntia yakuma dwa NDC no one omo akanfo ne de na wo akan ni de okodwane NDC ayeden o mfa no ntu nkyɛn a so na ɔka ɔmo ano ɔmo tonton ne ɔmo bum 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 a yɛ kyerɛ ɔmo hu ɔmo maa no no ɔka ho bi okay etire ma kyɛ wo dwa Rollins no dwane but ne amba betena ase na me sɛ die bentina based on me yakani enti wo ka sɛ ne senti me dwon kuwe ne kuwe dia me njoin saya say omu nyina ye Ghana for John Mahama Dr. Bawumia omu nyina ye Ghana for etu dia fa ne say de ya no amkeka me nto aba matani me nto aba utwumu 2024 tani na be mampani tani so aja say and it is so beto ama John Mahama so beto ama Bawumia omu nyina ntafo ne be di yeso if that is what we want to say
enti sa nkomo ne nkasaya a ekeka abusia bom ase abusia baako ma ne ho so chen ekuo bi so ye dey yanzo baby obi free there baby you free you have to be proud of baby where you come from but you don't rub yours on my face and you no correct and I mean put you there say oh there is superior than me so I say and you suban papa it is a suban no ye kuma mo and baby obi aso o tete jamasi eyin samampo mu a wo te de me kan sad de ne ade a me ne me nana adwene anye anko baby ba ko da so why would you say that so no so enye ye kasabone kasabone ye man ye twa ka na age ya ka bia be ye de oh ye de yank wani mu teye oh ye de yank wani mu teye so kasabone a omo kan ofi enye na wabodi a so ye frame afia ampofo a o say meme ni youth organizer de ma NDC no aye asembe na ba na afia ampofo a de wo koye NDC ni sen and so wodi ni ba bi kura party den entally say be kasaboni kasaboni o kasaboni enti wa ya chimni wa ya kan ni mu di achimni wa ya chimni wa yemi krom ni yemi krom ni enya ti be atie sa no an enya ti be atie sabe kramoni bekum wo bekum wa wo krom ni bekum wo bekum enkofo bibiri nware nyeja ye o ma nware wo krom fo ade na aguo me maame afu afirihia o ware ni krom ni me papa so ye kwawni o ma ware ye ni gina eni gu ye ena me no ka se woni aigbeni nete wodi mu how many years o matena e free brother papa de egu ya na esusu anketenkete we bia yen aduru o mo da so te sa ware enim enti san kasa ye ne we free ha ka sen ena me tie yi me twi mu ne beten ye pa me fa kodi aigbe because me nwan mu bi free ho okay enti me o cassette aigbe fo cassette ya me omo so cassette ya kwawufo a wa cassette ya wom enti sa me free ha na ye free na wo se adwan na ekuwe we mu free na wo se adwan na ekuwe enye kasa papa ne tani de ko tu aba ma tani se ye huru die enne upewu mpo tani na be ma mpani ga na ne otwu mu ne beten ye pe ukwa ha tani o ba ha tani tani e daje wa home ye hwe ba bi di befa kasa sa no efifiri hefa eni pani bi bu omo ho a che bi ni mu ama odwen ho ya na ya werɛ ho enti mu am kasa sa de me de me mo nya me yonko mu am kasa Alan so beto aba ma Alan a kasa bi a meto aba ma Alan because obeye osoafo a obehwe dwadie ni we so no oye ABCD open asem asem pen asem but enka nkomu nka say na ponso so open na ponso asem you are good to say that but men kan komu nkoka say oya asantini oya achimuni oya kwawuni oya igbeni oya weinti no ye nyina nipa baako era me ndi miankasa mabusu ya mfato ho yi ukrompete me maame ne papa ware ya ni gina omo bo asam no kwa person bete sa ukrompete wi onam ebika omo bo endi gina ebebubu but one of a prosper can bo mu yi prosper prosper ana prosper no yo ono of a prosper can bo mu yi o ma ware na e ko be 30 something years pasolo de anyina pasolo de no ono na ano a otete na no ga say solo no adwuma na wo ye no na wo di sa adwuma we yi a afu afiri jamfa onya ho so ati ase enti e wo se ye nyina de se etim se ye nipa baako se bibi nti na wo to aba na gina we so but memma wa no mpa da se me to aba de ama sumesi because ye mikrom ni because oya akani because oya sebe na migusu amenso me no mo kasa se we shouldn't be doing that what's your yes ani ene na adu free achim memu achimfo mo meka no kore nkyere ye achimanti ase ene mo nne ni nsu ada ne ayi no ani
Otro forest the dance ni we chiri fa chiri ha ya bere mu nsu ni ebutu ho no mo hwe ma ne sei e na agene no agene bere mu na agene chi achezo emu yi agene ye ka sa de agene ha I say banchi wo wa enwo udi endi wo ye ne hwe enye yi san kasa ye na ya mo keka ne de enye kasa papa mum ye nyai emoa mi de biara me ne na na mabusuafo ne de fe so se mu nya san nsem no mo keka no say enu na efiri he odi ma bi obi kura pokura dowo o ka se sabi o onyankopon onim nyansa saa ena otumi ma atimuni no akodo asantini no akodo tani no akọ o be kan wanu mu nsem bia o se da na me maame no ofa prosper de yi hwe na o be koro mo tentodwo ho a oni pasolo antoto bode amomu da pasolo oni na antoto bode amom oni na antoto mankani amom but wo be kono ono ofa prosper te eja ho toto board ayi omo na mami hu saa de no bankani o se mankani o ma a omo toto omo wi omo saa de atwi to no omo mi na mami hu ye okay so what I say e kan nipa bom enti ne se sabio agbefo yo madwene so omo kwa kodi kwafu obone a omo ma wo ho kwafu nso yo madwene so omo so kodi agbefo obone a omo ma wo ho yi nipa baako ende e ka sei mu ni de njai me de me ben wona wo ye saa de no a we ye hwani we ye hwani ye den 2024 2025 copy 2028 10 ni edi yeso o so won ti ase ya tufiri Ghana ha ya brɛ mo tufiri Ghana ha ya brɛ mo ne abusuan nchiche mu kasa fine sa kasa tantantan a ɛyɛ mumu bebre de no anyway free ha ne enne achemfo mo mra meka nkyerɛ mo kwan dodo sɛ ne yaye yaye mo kwan dodo sɛ ne yaye enwuma dodo sɛ no mo de abrɛ mo ya bi edwuma bɛn o de yɛ nka nkwachiri yɛ mfa achem dan ha ya achem dan ha me kwampo me ba ye me komfie nan a me ba ha apart from taxi ni dwayi a ye maame no ne papa yi mu die yi ene nkrofo a omo so ani ade omo ankasa bie omo de nkaka apart from no adwuma ben pa na ade atia no pai ye se ye de car be si aboabo ha ye twe nkrofo akwa mo makoye so me no wen e wo dan ha so me nti omo de car be si atwe workers ko and all person who play the devil's advocate yo yati yenya sadie no na mfa ayi enipa baako ye mfa mra even ye kan kwekrampo na na ado ne yire ofiri he ono enkrani ana so adan na ado ne yire oya adani ba adan fo so mo genium yes wo ofiri o town why na so ofiri o town na him for no what is that wo mo nsam keka adan nye odan mo de ne odan we mo de ne adan amanfa ana no mo dane e bi adan na mo te ye no mo kan ni sa si e wo usan ko fo bebe ba ha mo yira wo adan ni odan no omo ba omo yira nti obi ba no wa am kire ne kwan yi obe yira o si adan na so odan so odan wan fa o na ma no ko e a obeyira nti e ya dan ono no mfiri odan ino ya ji aba ye hwin aji abosi oku banfo e ka say anyways enti opani dia na akotwetwe we dia aba wonyina onipa kro opeso to aba ma no onyina ne dwuma paso onyina ne modern moso adwa ya mere ya me pna obi aba no kwa de ti hwa no onya no eden ya na so onim se alan ye mfa ana onim o se ka alan no emehye bahomi achi by force ka be kan ho dia nke no an kan pipi ko mo san alan be kan bahomi ho a sina alan no so no so pepani na bi o se aha na pa ba se ba bi se so ba bi yeye ense na akọ na poho yi edi so ope omo asem dia onyina so nto abama wo mama onka mema omani mpie mfina me I put it to him this morning
Omani mpie mfiri na no da. Se me pasu me sia sem because o ya santini. Omani mpie enya kasa papa. Eyo wie ne kasa. Omo keke kasa ansem na eyo wie ne kasa. Ekeke ni pati bom. Ema ekofa hoye de ba. Ene se madani peace councilor. Me de Ghana ayi agum ko mu tufuo yi. NCC for client o monka. BM no bia. O we NCC asem na won kan he. NCC asem. Ada no pela mu say ye doom light tin bi no. Ana me te so mo kan. Ayi CG for say o manya for to bi ntimo fa ncho ma anya bu apayo. Ene no me de na mu. Mo de na mu da no pela me. Ene enje say no obi na tofu ogu o mo ka mu ma o mo no. There's a manager, ECG manager, the two food go Mokamu. She a NCC. Oh, yeah, can you be someone say NCC? If you also say Como NCC. Hey, no. And I maybe you of a saying, I quadro you my back on no NCC. Why a crowd? Oh, ye Jumani, why a crowd so be a Jumano? And so I can't deal with my wono. I teach you in Seguchi, any air boy yam. Into the almost some crowd the area hockey. As you see, 100 year. Oh, Shana, oh, Peso Quadra home, Peso Bequay, you may bet it will be I want to have a hole. So you bet your account. I bet you are coming, Pepe. Oh, quite Bosumi, what it was. It's not like, oh, Jumanino na. Oh, ya quadro. Oh, now quadro. But I want can't no. So that's your mom cow. Na omo ni panika ka na ebu nsuo negum. Ka ebu fuo legum. Ahafo ka ifefefe o. Gam. Enso hwe nko hwe ma. Ka ne tank ni mu aye ha ta. Asewuni. Onno petru at. Okay. Ai. Onno petru ache. 20 nya adwuma. Aya ha ta ne si ho. So I say. We do nyina ho na mo mfa ye ho. Ye de betu scam and confirm mama kwatena social media di watem. Enti o mai bia ye wo mu. Ebe ye. Ana wo vim so ate. Me, o mai. Ebe ye. Ghana be ye o. Ghana be ye. Ze wo ho num na se. Wa anya de wo hu beto wa. Wo to na stress. Ekumu ato atwe. Brade. But me say Ghana be ye. Me say Ghana be ye. One day. Na obi nim say CPP be gu awie amoako ne adu say na awie. Na obi nim. No obi nim o. Share. Who can carry the history of Ghana politics? CPP. Na say na nkroma da fiase ne to abama no. CPP. But anyway. Academy. And the CPP omo pa omo ho omo hunu omo asenim. Si say ye kwa bat for so. Omo hunu nipa kra omo de ne ko say we presidential candidate na say. It is said ye 2 CPP no. Sa na emu bi nso da so hye dan mu a ye bo mpa ye say party bi a adwen papa nkura no no. Awurade ye ne say CPP. Oh yes. Ye no mo ni na agro bi emu. Party a wa ono no aye na dwen se adwen pani ni tirim odwen ono anko an ne nkrofo ho no onyankopɔ be ne tse se de wa CPP no no mo nko ba bia se de CPP awie no wo de wo ha nyanhwe Kennedy kan se mo de monhwe de besi wo de mo ha se de ke be gya nyankopɔ so mo mani bresa na me ka kire wo no se de confusion CPP mu selfish interest. Okay. Na we dey ato anu we dey awura anu we dey ene agye aguo no. Party mienu ye gina so NDC MPP no. Me se wo mo adwen papa ni wo tirim. Nyankopon be pa o party ne CPP. Yo, ana ka ye pa. Omo kunya dodo. Eyen kakra. Awurade be ye. Yo. Mami na se na ja ye mfansi a. Afia mpofo oba ya Santuana ye de no bo enkomo no. Ma chini dwumadie ni din ye beto aso na fe ye de aka nyina so de akeka ka ho de ama ye kwa homa ne so
entempa so na yɛne owura Samuel Boateng ɔyɛ political analyst yɛne na kwatwetwe enkomo ne nyina afa ɛyɛ Dr. Matthew Puku Prempa yɛyi no ɛho owura Samuel tie nkan FM so ni ma kye adaro ma mpum bɔkɔ de nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ pa anɔpɛ de ba wo nan so a yɛdi nkɔmmɔ kakra de afa ɛne pepe wɔn amanyokuo no ɛho na yɛn nyinaa yɛnim dada sɛ yɛwura Matthew Puku Prempe ɛna wɔbɛka yɛwura Bawumia ho nanso na yɛtwɛn sɛ wɔn bɛbɔ ne din officially na afei nkɔmmɔ bi a wɔ hɔ ne ahyɛ aseɛ adi these two pair no sɛdeɛ medical ka sɛ yɛn mu bi deɛ yɛnim dadaada wɔn nso na wonim dadaada na sɛdeɛ na yɛtete din na saa na ne yɛn nyinaa yɛtete din bebrebe but ne deɛ ɛnyɛ din ne na ne hia me na mmom ɛberɛ a yɛde bɔ nnipa no ti ɛne ne hia me paa sɛ party ɛboaboa no ho akɔ abatoɔ mu deɛ ɛsɛ sɛ wotu anamo bi a wotu ne ntɛm na nsunsuansoɔ no pa ne ba a yɛtumi akasa anamo na wotu na ɛnya nsunsuanso pa wɔ dwumadie nti ɛdeɛ paa the big question is ɛdeɛ bɛɛ paa nti ɛna na yɛbɛbɔ nipa ne din anaa yɛnim nipa yɛbɛbɔ ne din na ɛkɛɛ sa to an extent sɛ party ɛsi akonnwa so na wɔyi mu Frank Atuni na saa Frank Atuni no de ne campaign team aba na yɛnyɛ nyaa de wɔbɛyɛ ne boafoɔ de a that was na yɛ sɛ ahaw kakra bi wɔ baabi nti ne madwene mu no ɛyɛ akɔyɛ sɛ party no ɛne Frank Atuni no ɛne sɛ na menteme ho ase bi wɔ hɔ na deɛ mesusu sɛ na Frank Atuni ne pɛ no na party ne mpɛ ana deɛ ne party ne nso pɛ no na Frank Atuni ne mpɛ nti na akɔyɛ uisu ɛno nti na madwene mu deɛ nsusu sɛ ɛdi ne kyɛɛ bi sɛ campaign team aba ne nyɛ liga ne mesi bi a ana yɛ bit worried that me politically. Okay, nti nia ebinom nso kan sɛ is better late than never and sɛ yɛhwɛ presidents ahodoɔ a akɔ so a even in the MPP no a 2007 2008 wohwɛ bra na Nana Akufo-Addo ɔkɔbɔ Dr. Bawumia din even sad time no mo te aban mu sɛ deɛ sisi yi wɔn ɛte aban mu somewhere August ɛna ɔbɔ Dr. Bawumia edin we no ɛnyɛ a bit earlier July every still every wo mu ana 2007 to 2024 and chaka umu and emu wapao said in 2007 the political system and they said the omuan kasa mamu anu omade magana for they said the enough political environment in the year 2007 all the to ya enti edia hodo no ze na na de danko Akufo-Addo de na amadina amabedere said the we ni tielo we no dina bae no na as a dawson ana sa koye so teenage time ye be independent rasanti memu na as a koma a kasa na ye bibi kakra nti me hu ne sa how kakra wo say only to ho dia ebre no ko bibiri sa ba kasa ho ni nipa na ye de boni bi no only compare na de danko Akufo-Addo de na na Akufo-Addo de na as koye se onu ani pemi no onu fi bo nipa ni din ele ya bo nipa bi din a ebi no nya agene de na nso anze din ne penso na ama bebre se le ne no Dr. Mahmoud Bawumia ni koye nti so omo hu ne se le 2007 eni le no difference bi ani mu a ene ye omo ase na nso se le bre ko ne dim ene ye politics na dynamics ne ene o me se sano bi di ye so wu bi bia so yen in term reserve say uyi campaign team and so we are running later over man specific you are input committees ni you okra na see you okra no for na beda no nti na what you campaign team we assign you be you no and here now be fix running meeting on the head another afina over reconstitute or campaign team level for another afina now be strategize yourself and after the a whole and then say as a big problem kakao then ni le mu no e di number e di head here for the future hopes for the NPP throughout the 2024 elections. Okay, enti
meba dia wo de wano si wo ho sisi ya no ho but ma mimisa question we ye tie dia wo ka no a it seems say as a we are privy to information bi a kire say as omo ahye Dr. Matthew Poku Prempe e wo bawomia so na nyamia nim no krini say wo ma wo mo Bible ama wo mo Quran a obe kamu no kra kire wo say napo enye obi a ono ankasa de no ope no sa na wo pese o kira na Sɛ amanyɔsɛm no ɔmo no wɔ sɛdeɛ ɔmo si yɛ ɛna yɛn nso yɛ wɔ sɛdeɛ esi hu no nti sɛdeɛ ɔmo de ɔkɔmpe ɔmo a president a ɔmo asɛte ama ɔmo a megye yɛ sɛ Dr. Mahmoud Bawumia nya ne fofo de ne compare yɛwura mampanyin fofoɔ ne yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna ɔyɛ mampanyin a ɔmo mmienu no politically ɛyɛ deɛ ne yɛdi amanyɔsɛm akyi kakra akyɛ kakra gye sɛ mampanyin fofoɔ ɛna sɛ ne free world no yɛde maa no ma ɔno a obi ɔbɛyɛ ne bɔ akɔ yɛwura aliu ma ama nyame mfa ne krantie Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Bawumia was from no politically ni saa but ɔno ankasa ti ni pɛm ka sɛ wei ne yɛsɛ no party ni bi sɔre tia mpanyinfoɔ ni bi ka sɛ wei ni wɔne nanso ɛnam sɛ onya akokoduro egyina ne nan so ka sɛ wei ara mpɛ no ɔno ana de ba but ɛyɛ akɔyɛ sɛ Bawumia deɛ ɔde compare mpanyinfoɔ mmienu a wasɛn asɛ Bawumia free will na ankasa politically party na mfa ama ne saa ebi sɛ party eba bontia abɛyɛ very emphatic sɛ nipa ne yɛbɛyi ne bɛfiri asante mɔnta mu deɛ ɔbɛni ɛne sɛ ɛden sɛ saa sɔnkatu ni nom na ɛfiri n'akoma mu ɛka asanka problem yɛ anim na sɛ party no nti ɛyɛ akɔyɛ saa sɛ party no yɛ Dr. Mahmoud favor bi ana this time round ɔno sɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ party bi favor nti ɛyɛ akɔyɛ sɛ party no adwene nko ɛna Dr. Mahmoud Bawumia nso adwene nko ɛno ne yɛ me n'adwene mu ne nhwehwɛ mu no saa na mehu no sɛ ɛkɔɔyɛ anaasɛ saa na ɛkɔ nti yɛnhwɛ sɛ Dr. Mahmoud Bawumia no bɛgye bem as to nipa a na ɔno ankasa pɛ no yɛno a na yɛde maa no anaasɛ ne wɔ bi foforɔ yi a ɔmo mmienu di ma yi no ne yɛbi so sɛ so na ɔmo mmienu nyinaa gye to mu sɛ ɔmo mmienu no na ɛdeɛ Dr. Mahmoud Bawumia no napo no yɛ ne first choice anaasɛ ne wɔ bi foforɔ bi wɔ hɔ a obɛtena mu ɔno Dr. Mahmoud Bawumia ne fuade kunu no aba mu ɛne no ɛne fuade no mu nyinaa gyina deɛ ɔtu sansa no ɛnyɛ party no nhyehyɛeɛ no sɛ yɛsɛ yɛbreki the eight na mmom ɛyɛhyɛeɛ bɛn ne fuade kunu bɛn na wo frankatu no ne ne bae bi sɛ ɔno ne yɛkɔtɔn no ɔno no message ɛne yɛde ba ne yɛde party no ka ho apɛn ɛde ama Ghanafoɔ ama yɛhu sɛ nipa mmienu ɛto aba no deɛ ɔgyina party di mu ato abama candidate ɛne deɛ ɔhwɛ candidate ato abama party na ɛsɛ ɔmo mmienu nyinaa yɛka ɔmo bom na ɛma nisuade hu ne bam nti sɛ wo no deɛ wotu franka no woanyɛ obi a ɔne wɔ nisuade hu no nyinaa no bɛyɛ baako woanyɛ obi a sɛdeɛ wosusu sɛ wobɛtumi ebi akontrol ne kakra anaasɛ deɛ wode bɛma no no ɔbɛtumi ayɛ no sɛdeɛ wompem na mani so ade mu na ba ɛden sɛ party no ɛne de wotu franka no ɔmo nyinaa abɔtaeɛ na ɛsɛ ɔmo break the eight no ɛtumi ɛde abam ɛde ama nti bigide sɛ ɛbrɛ kɔ n'anim no ɛna ɔmo ne yɛ ne ɔmo so ne ɔmo nhyehyɛ na bɛbi ehu sɛ Dr. Matthew Poku Prempe na ɔyɛ preferred candidate ɛde ma Dr. Mahmoud Bawumia anaasɛ party no ɛna ɛfɔ so de hyɛ ne kɔn nti ɔfɛni yɛm yɛ ho brɛ na bigide sɛ brɛ kɔ n'anim no ebi yɛ nsa nkɔmɔdi ɛbɛ saa ba ama yɛtumi akyerɛkyerɛ nsɛm yi sɛ sɛ yɛabɔ ne din deɛ meyi ne yɛ sɛ yɛbɛtumi asesɛ didi foforɔ bi abɛm na mmom ɛberɛ kɔ anim no ɛne yɛmu ɛne adwuma a Dr. Mahmoud Bawumia no abɛfiri pɛm ɛde ama no no so ɔbɛma no specific rule anaa san bi ama ɔno Dr. Matthew Poku no nso ade akoma pam ayɛ ahu sɛ sɛ no ɔsɛve the interest of the boss ɛne the party anaasɛ ɔbɛsɛve the interest of the party no a ebi ɔmate na animuonyam no nti megye sɛ berɛ kɔ n'anim no saa kasa wei nyinaa bɛba going forward million. Okay, nti clearly no akɔ sɛ the party against the flag bearer saa ne teɛ. Absolutely. And we going to say this time round, and I'm saying Dr. Mahmoud Bawumia and call on the ticket of Bononi party on an independent candidate or call on the ticket of a political party because you are Ghana we need to do all your more day NPP on Obama, Dr. Mahmoud Bawumia
ebi ɔno nso yɛ nipa ɔbɛdwene saa compromise ɛwɔ ho on that score sɛ Ghanafoɔ dodoɔ naa ɛhwɛ party ansa na ɔmo ato aba ma candidate nti sɛ wo candidate ano nipa dodoɔ sɛ na ebi tuma hwɛ wo Dr. Bawumia yi ti ato aba ma NPP ɔpɛni politically ɔmo hwɛ party ɛto aba ma candidate no ɛdɔɔso so na ɔmo hwɛ candidate ɛto aba ma party no yɛ. Okay, Eddie, talking about specific roles yɛde bɛma no a play during one campaign. No, so we share one committees, you tete manifesto committee, campaign team, ne kenke ho no a. Na baby wo ho no mo jatu mu o say yinya running mate ya. Ono be in charge of this, ono be in charge of that. So I think say with eno no kra they are already sorted out, ana. Well, also, at the agenda, two good heads, they are always better than one. So, me franka two ni waha, ne boa four waha. Yeah, for me committee na kasa hudi, and it say be, and I been incredible to me aboa me yet me afa up for me a formidable team. And after I'm yet me who nipa bi. Ebi ane ye wonkofo bi a enam na po adwinti dem ebi tmani wo mo nso equally wo nso wo san ni bia no e dey abeboa ama various committees ni forming as a campaign team no thank God for no etimi ama mo dwumadie na etimi akonkan but we ne dey menim se behind the scene na ye ni no se ye bo na po di na dwinti bi baya onse ye wo ye forming committee a mpanyinfo na nda no obiara de nso se obiara penipa o so so obi tini na ye adwuma ama botaye na na se ni so ade mu na tini aba mu enti baby ya to wo no omu ja to wo no obi ni se na po ele de ba enti ye ja to wo de mprimprim na ye form committee no so ye ni na po no so ande ntre na bu na po ni ni dada ni ata ni ya tere no dada why le ka tere no e part le ka tere no ana se the go to one kind of ka tere se ya ni ki ho na le bo ni education and unit acha ni a form committee na yi the committee no we tin the one number and I say the form we ni bo yi afei na won so do against the ba the committee no ele Marty Opoku doctor bit menya akukudu aka se nipa so me see other committee ano there me as a running mate and I mean sebo afọ no me do say yenyen sakraye wo no mo yen sakraye no the sense ye ne ba the otu franka bit menya akukudu asom and as a party bit menya akukudu asom and as enti as you say proactive ye reactive and when me who say anko so e party it me dey say abo campaign to me and sana ye boa for there me to me politically is a big worry at the moment and the party it too sana. Okay, yenum say in campaigning and even in politics in general, say ye target bibi ni wan hwe ya it me fighting against you. Ye were so many presidents were Ghana high bit me alluded to. Nana Dankwa Akufo-Addo in the first attempt, the tag the man was that Oya Homaso. You can't take it away from the defeat your course to 2007-2008 about for and also a play major role. Ye were Canadian Japan. And also the tag was that Nekasa Bibrinua Bonyo so Nuntina ma almost two abadi tia tag ya a war Dr. Bawumia any Irana po Dr. Bawumia tag there almost a goggle no so abunu sebi or trofo. Ena yera na po nso no so ne de omo kire se oyahomaso saade ya de a se empanimfo ama omo adwen ankoho na omo anya hu bibia politically ebetimi a fight against them. When NPP for the omo bi en omo meri so no omo pe bibi ma we picture tweet bi a se Ghana point bi o kan na wo Ghana bi a tro mu yi e ya de a politics na ngaza no part of the world and again TRC Libya can be a kind of a dirty kaka. Neoma Ubiano Casa, Ubini Emma, your politics move, which makes the Nipa where some seaway, saying what here. Napo, Baumia, or Monsam Kaibi, or Moni Ebi, and Madana Ubia Genius and wait to see. Nemo, there's a Nipa said the 1 and some agony.
ọmụ ankasa nsɛm na ọmụ ka no ọmụ as ọmụ ankasa nipa wɔ nye ọmụ yɛ NPP na ọmụ yɛ politicians o ọmụ ankasa nipa sɛ na ọmụ ankasa su te sɛ ɛteɛ ɛsu deɛ ɔbɛni ontumi haide da ne mmom ọmụ hu sɛ ɛnɛ ɔfis na ọmụ aso ni no ɛyɛ ɔfis a nipa nyinaa ni edi akyire eti su bi a na ɔyɛ ɛnɛ Dr. Mahmoud Bawumia na ɔyɛ vice president ɛnɛ ɔyɛ sankatuni ɛde ma party sɛ nyame yɛ n'adom na Ghana fo hu ne mmɔbɔ a ɔbɛba abɛyɛ mampanyin nti sɛ deɛ ne osi tie vice president no sɛ wɔ sakrayɛ pa bi obɛtumi adan na di yie foforɔ ama Ghana fo anyɛ gyidie ɛne Ghana fo bi asesa ɔmo agyene fɛ sɛdeɛ ne osi hu na ne nyinaa gyina ɔno no so ɛnɛ napo ɛnyɛ hwee kora no yɛtumi alɛfɛw as a minister of state sɛ ɔyɛ cabinet minister mbɔ ɛnɛ ɔna ayɛ running mate to sankatuni bi sɛ ɔno nso Ghanafoɔ ɛne nyame yɛ n'adom a ɔma yɛ mmea running mate o ɔbɛba abɛyɛ vice president by convention eti esu bi ɛda ɔmo so no one so ɔmo gye tum sɛ saa su ne ka ɔmo abrabɔ ho deɛ a ɛna ɔmo yi firi mu na mmom ebi ɔmo ne yɛn ne ɔmo dwumadie na yɛn nso Ghanafoɔ yɛn ti ase a Ghana ha no ase obi yɛ n'ani nso ɔsi yi a yɛsusu sɛ ɔmu adeɛ ana ɔyɛ ahomasoɔ ne mmom ɔmo dwumayɛ mu no justify sɛ ɔmo pɛ the right and obi wɔyɛ principal man yɛ onipa bi te saa obi wɔyɛ justice man ne mmom ɛyɛ ɔmo kasa no nso no ɛtrɛ dwuma sonko ɔmo di no nso deɛ a sɛdeɛ maka no nso ɔmo agye tum deɛ a ɔmo tumi ayɛ nsakyɛ ne mmom sɛ ɔmo nyi ntum na ɔmo sisi sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɔmo deɛ ɔmo yɛ right ɔmo ntum obiara deɛ a ɔnhwɛ yie a adeɛ bi wɔ a wowɔ ne so no bohu sɛ yɛ wobɛhu no sɛ yɛ normal Ghana ni no ɛmfa no saa nti tag no yɛde ama ɔmo no deɛ ɔmo ankasa ɛnyɛ tag no ho adwuma paa Dr. Mahmoud Bawumia wɔ ne deɛ Ghana ha deɛ wonyɛ yɛ mpo yɛ so wayɛ na deɛ yɛsusu sɛ people have enough evidence sɛ wayɛ na yɛde tag wo deɛ yɛa ne ho ɛsɛ wowae firi wo ho anaa wowae firi w'abrabɔ mu ɛɛden nti me ne woyɛ adwene sɛ Ghanafoɔ nsɛm bi ɔmo ka no ɛni kwan sɛ ɔmo accents ɛyɛ ne no ɔmo di bi ɔmo adi no ɔmo nya no ɔmo ne yɛn no ɔmo tu no ɔmo kasa bi bɛ confirm that confirm bi a ɛde sɛ dodoɔ naa benya because sɛmi sɛ o ɔbo ɔba sɛmi o oyɛ wudini na mpaa nso okɔ edi bɔnne bi a ɛyɛ wudi sɛm ne confirm bi a sɛ me no wamama yɛ nipa paa anaasɛ wamama ka nokorɛ anaa wamama wa vindicate ne mo meka sɛ oyɛ wudini na wabra abɔ ɛkyerɛ sɛ onyɛ wudini a me na mayɛ sɔfo nti ɛnɛ no advice a wodeɛ na ɔka na ne gyina so ne Ghanafoɔ nsɛm sɛ ɔmbɛma Ghanafoɔ ayɛ torofoɔ anaasɛ ɔmo ankasa bɛ confirm sɛ Ghanafoɔ nsɛm ɔmo ka no ɛyɛ nokorɛ nti yɛnya ama ɔmo suban deɛ sɛdeɛ obi si tie bia no ɛɛden sɛ obɛtumi asesa no na mmom nnipa no sɛ baabi a mɛduru wɔ abrabɔ mu baabi a mɛduru wɔ me politics mu me political integrity ɛne me moral integrity hia me nti mɛyɛ ho adwuma yie na mabɔ ho ban deɛ a ɛnu sɛ ɔmo sɛ bra nkasa deɛ politically ɛgyina ɔmo na mmom sɛdeɛ mɛdi kansa no sɛdeɛ ɛsi hu ɔmo no ɔmo ne yɛn ne ɔmo si ɛna bɛkɔnfɛn akyerɛ yɛn Ghanafoɔ sɛ ɔmo yɛ ahomasoɔ sɛ ɔmo nka no kuro ɛbrɛ kɔ n'anim ɛne nneɛma ɔmo bɛyɛ kasa ɔmo bɛka ɛnyi sɛ ɔmo bɛsɛ mihu sɛ ampa baako ka no korɛ ana ɔnka no korɛ baako yɛ ahobrɛasɛni anaasɛ ɔnyɛ ahobrɛasɛni nti ɔbɛni ɔmo sɛ bere kuta ɔmo na mmom ɔmo hu sɛ position no ɔmo wɔ no deɛ ɔmo kuro ɔmo ho yie ama Ghanafoɔ yɛayɛ torofoɔ nti sɛ a ɔmo Ghanafoɔ bɛyɛ sɛ yɛaka no korɛ deɛ a ɛden sɛ ni so adehu. Okay, my final question I mean Jawo neko would be say the na woka say wohwe yira na ponu an say a party no omo favorite no and even prior to an appointment and answer the nomination no kra no na wohwe kwan ya yira Bawumia nso fa so ba ya utie Ghana for as at the time an omo call mo primaries no a dodo no an say opani we ne epe no but ekoba say as na yira Bawumia ne the obvious choice for the party. Say NPP for consider your party not the larger picture which is Ghana for no woman on bemo mutumi ama woman ni so ade hunatimi asipono o man factor wo mo na decision ben wo muteki ni za no omo na abo mamna na that omo abesa ka omo watu NPP yankasa as a party no
NPP nko NDC nso ka ho ya omo sia adi infri omo previous and omo past mistakes. It is a part edwene nyoma bi omo ye ne mere bi etwam anku yi ne omo le na so omo de nsusie pa bi ba saa nyoma we ni TNT party NPP ni NDC nso na edo mu ni se NPP party ni omo hu omo se omo ye traditional party and omo believe in tradition. But it goes to a time when no one can say deviate from tradition or one visit. Party right from a big one, basically close to 30 years. NPP and Casano, no one can say some crop, which is to say, we knew our meaning set tradition. A break on in the Sunday. And she said, part little bed in a question. We use tradition from favor we the young tradition, the infant favor we are. No one can say. More principles and that's a regional for anything. It's in no better address. The partner and CSDB 2020 parliamentary results and bow many was said. So they be a party this is the same FSA. But what about the larger population no more near Kotuabano? Said 2020 election, only for party this is a winner. Party making in a year, Adwuma and Omabatum. Ghana for no such wrong than Lady, Modi of Monsani Pamla, young see back for Bestia. It's a man unity, a good one country, party consultation then or many Ghana for a young people, Ghana for visit. He will do our way and the Udin party war. It will not say will be to this one to Abamon and party and people. Consultation then or more, yeah, no more gain larger population or than Musi and also almost concentration in a party faithful, party loyalist, young kind of question say, and yet only card bearing NPP members in Kwan NPP Bakunyaso, and yet only card bearing members of NDC in Kwan and the master the NDC Bakunyaso. You won't Kofubi or Honma, or no NPP, or no NDC, or Femi Pano, or say the training in Fico, or say the Yebu Easy, or say we do Medi, and the son was Signaye, and the consultation being for me NPP as a party here, and as a way they do to move to me, or no any of the Cosset Ghana for Con. It be a would be over trying her, as Signaye the Abeto, no you only could swear. So, Nipano better convincing Nipano say, oh, yeah, party, and no more in between him used to say. We NPP will be a moon so much, daddy, and you baby will be the so much, and you baby will be as a Germaninka, and you baby are the say, yeah, beauty a principles near tax, near the favor will be, near the against will be, and see, not partner, there's so much larger population every day. The 2020 elections, then Kofubi or Minister Fubi, Kofubi or Howby, and what NPP, not always addressing those concerns. Leading to 2024 elections now. And say, yeah, the bomb on the part of NPP faithful to be a user who makes me the young son, music, and young woman part playing to a dim the reason. And then, when Kofubi being gorgeous and young that's one Kofubi, and Kofubi is here, was a part in the Quaco Diego, or mobile bounce on the cool feelings by. If you lose the name, then you would to me, politics, and you need permanent friends. Any permanent enemy, and you say, oh, about whom Mrs. said, Ubia Menasipo, Ubia how we are not selling, obey it, not a point, how they are dressed. They are with me, and if I don't want to support the oil, or as a party region of baby, and a party map one regional baby, a little baby, a whole party, no young party map one dancer, party map one big young party, and say, and look, and then Mrs. said, air put him master. Party or one that I know, but the more WhatsApp on so we believe in tradition. Is a tradition, a yard, a bass answer, and Kofu be who better, and Kofu be the one we are paid the same Kofu. No more, but the one part and any so I didn't know bomb. And in the mind, I came we almost to be on board. 6 no more. The supposed group behind Kofu as the new resigning, a being so. I see almost 3 parts in the day, and then I like the material would be NPP party opening. Then I cast the agents in some sort of year, our 2024 elections. I like to win as a president. Young to me, Ghana, who learned to go to Obama, and then vote it a
sika no obi nya no ɛbɛyɛ dɛn a ɛbɛfiri MPP wɔ hɔ ɛna ɛto aba ɛde ama no sɛ mpo nipa baako mpo yɛ MPP ni ɛtingi na adwene kafɛ ɔkɔso aba ma yɛwɔ alankyerɛmaten a ɛyɛ hwan na asɔfa NDC na asɔfa na MPP na asɔfa megye sɛ NDC na MPP na asɔfa nti party no yɛ biribi ase na ɛmufoɔ ne ɔmo supporters no ansa na sɛde ɔmo fɔm ɛwɔ nkran ha ne nyɛ Openi ya dasi papa John Jane Bawumia Napo, what is the future like for Ghana? Openi future there, me did as a new na yɛntumi predict, but here Ghana back near here on my back there. You hope for the best, and they are so and so as one son. For me, you pan na and they are for 2 months over you. Openi, a quite be so, you may be. Ɛkwan bi so yɛ gudu bi a bitumi ayɛ na nkɔmɔ mo nso hu sɛ baabi ɔman no yɛ duru no ɛsɛ sɛ ɔmo ape ɔmo game yɛhia nkurɔfoɔ mbɛfɛse problem wɔ ɔpanyin yɛhia nkurɔfoɔ mbɛmanage problem baabi ɔman no yɛ duru no NPP aba NDC aba NDC aba NDC kɔ NPP saa nti nkosi da bɛn ɛna ɔmo de yɛadwene ne akoma bɛdi agorɔ sɛ nti me ankasa deɛ ɔpanyin politically me say they who be this could be a woman and you wonder what the burden of food said. Yaso and services. And then million say I only was safe will be in commodia. No go on a boom, and they bring now or young swabba. And you been to a learn and leave this say, and they are on swabba. Send you whom for so new NPP, whom for so new NDC. It's let's say, this year near walk away and penny for you, and walk from you are. Don't many mamma obey Mampenida. It's here kind of papa and our bonimu. Professor James, obey minister, here kind of papa and I see a kind of bonimu. You are Dr. Mondibomia, or Mayor Mampeni, whatever vice president. Send you this year kind of fact. Said you can't send you position, Sally, I will know what them. Now, put a minister of education, Adwuma or a former minister of education, or be an energy minister. Is it any panani day? A quite different one way the other. Your who we are your movie today. It's in Ghana for you must say for me now to say your 14s are you come, yes, how are you? No moon, then you call in a study or movie to Nabandania. Maybe you need the send Dr. Mamulibomiane, you are. Don't they poem to move back and the baby mumbling to move. Say, Ghana for the year a woman from a Jomona bedding of food. A woman who may be asking Yaye, they say, called political confidence. I will lead it in our form, you need trust in the arm of it, and some more will position. Yam nearly the queen or mobile kunya or Makumu. And yet one among the most send on this hour when you trust them back and where do my ding and then they said, probably be good for Madame and me our 4 months when you answer fire pack. I want to sit them no minus were 2 million. Openima yana se brand adaje when ya church and say Mama any T4. Bibi any best about one chain. Yeah, faster than a couple. Openia and a coaching comedian or just on Samuel Boatin, political analyst. Wa analyzing your money pa. I teach the moody actually and come on. Na driver Pablo. How many times did I call you? Pablo, you too much. Isaac Afo, aka Pablo. Onyami Shrao. Abusia yebegina we so ni adane ho aba. Ye ba maachi. Ifia da de no toa so twen yen enyi fide ni mfiri ha Adwuma wages many who dance and Adwuma for bropa. Me tre hunchu capsules. Abada why makana be kaya new. Hunchu capsules e wo hon mo a entre ma prostate enye kese me hawo. Omanfo amodunson tentem. Mo amodunson so a ne mo yam ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Wodunson so ne mo hihye no. Obo ana dunson no kra mu apai bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a dunson de tenten wan kan ho kra no ya dunson gu no ho. Ebi so dunson no kra twetwesi. Sa ma ne hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no ma ya ma ne hunu ba ko ye fichi kuro mu nsam. Na me sei Araba Bazen pills ageme pa. Enti me kan
informa mo sa wo kwa fichira wa ya sitimi hwe wo saa na wo ho meti eto da bia emoja ni timi ba pii dodo ana kra se bia na twitwasi ebi so kwa de emakra emoja ntimi nu mu afusa ne yie eto da wo kwa mpo no sa no ho kani be hia wonum ni afichi kro mo ha nkaye ni nyina eho adro ani araba bazen pills araba bazen ene be ma wa your best man na opese wo ye no odanko LB Amoafo na Twumesi Kennedy Drugstore Well Green Pharmacy Mama Doris wa Asenfosu Francis Mensah wa Asenfosu Frank and Doctor Pharmacy wa Esekuba Dobem Brakwa and able to afro Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, na nsen yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea ankasa abrei adibone. Adwo na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gyan na so yie. Na sanya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni padua mu. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Sano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edu de adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton no ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta daso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. FDA age adwade nkratoi atum. Yes, Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Sima edu pepepe na agba pa no pa nonkono eho. Jumadi agusu a wuti ahobrasiem din eda so ne maache. Me ofre me obuoba. Obuoba ofori amanfo. Na yeda so eti akonwa kase mu ha no mo ansem ne yedi ho chiame de mamo. So from a year one issue to the other, ye kwakodi nkomo so de afa other stories ho a. Chief Justice Endra mo amutie boiling issues enwumre no motese ne ye ka ho asem se Chief Justice Mame Gertrude Araba Esaba to kono wa recommend judges be se enum e de amana na do so omomudin e was Supreme Court e ho nsem no aye bebre ye pese anopa yi yedimu enkomo kakra edwa chi so Chief Justice Krono a report and answer petition bi ankrofo de call say womo ntena so no mo nhwem na omo hwehwemu ano mo etumi establish prima facie case a omo pursue na fei special prosecutor omo nyine dibrim free nsem na no so ye kwakodi ho nkomo na opani a no pay ya boni punum na ono nso ahobrasiem wabie yen no agepene so ne ye bekasa eye emranim ni a ye ba no ye constitution a wabin wo mu papa waje bra obekirikiri mu ede amayen eye owura Benjamin Techi Antiedu Esquire opani woti en kan FM so ni ma che odabo me joso umpumbo de nyame adom yenso ye ho ye papa pade di kan ye da ase se ye ba na mamra ho ne ye bo opunumu animdi a nyankopon de adom wo no nso gepene na o kirekire nsimu kire ne atiefo ye da ase pa aropedi wadaroma ye bo piniwu a nante se ye tiawa ena no ye di ho nkomo wo fie ha a ye nya ne ntie se kane special prosecutor Ra Martin Amidu wa twro krata akoma na nado ama omampani so mu no mramu no baabi a wo so odefa ye Chief Justice so epa obedwakuo ma omotena so se wo mo hwehwem na se ensuo ginemu a na omonto aso na afia na muntu o so mutufa ho no omatimi etu enne ni aba beto dwane se Chief Justice bedwaku a ono apa wo mo no wo mo ayo omadwuma wie omo hwehwe nsem ni mu no omo kire se kwadu ane ye de bo opani no enhye de ni nan gina so saa wadaroma emremu no eden na ekoso
that we'll see started and watch in the Office of Special Prosecutor Act. I remember everybody outside that office. No, a woman as well back when they said that the book. When you because the tenure of the officer of the tenure of the special prosecutor, because the human will say you do the kujina akonoseya na say woman akwan fa so yi na di ya mra ontumi na na so nye na dwuma yi enti na sa mra yi no e kire kwan a ye fa so yi no se wontumi nkasa aban na afa no na ye yi ni prekoke se ye ministers ne deputy ministers no na emu no constitution abokwan bi da ha da oka se ubeyi edia chief justice and now say justices of the superior court no ye beyi bi edia na ye say ye de fa kwan foforo bi so special route ye de fa so eji sanko ko ye di nche na obehwa parliament kise mra no omede akoto ho say any as a basket special prosecutor but ye man and wode man ye na juma bia then say ye man ye vulnerable to removal by the president. In the young fasa na ya ma judges nibino young fa enforcement in the no and I want to be a no ya kai say that you out here are available to the chair of the electoral commission. We are not your man to no by do baby na you know your fasa and 19 where the special prosecutor so no yes will be answer of one say say any no so we did the media for so na nya we be the kind of the petition na come president no the president no the come is that you go the worker and say they will see a car ya no a brief year ma dem the truck come president say forget the name of the area for so you got to see that special prosecutor no you give me the briefing in some the president and so are trying so honestly the man so the command chief justice. The chief justice in the case one establish it one teacher the prima facie case not just a will find cat and now we should more petition to the buy so your father to be a come one you hear this matter say a one in a so if I say that the asthma to about for no now so the some yes you are born on you when you are no crowd a cool victim in fact why are now I understand that next year that without any evidence that the paper on the face of it establish any case against that office holder now special prosecutor now in Tiano now but ya should be a Mrano special prosecutor out the chief justice but say you no the money there now is the point of the first one obey this advice about obey establish you in the end of Jama then now say or see committee near the idea but say ya Mrano on one moving on no what to say one day who say petition no be do more you know incriminating and answer a cinema you found you call the rest of the process you were to hear that be free kunyaso okay but inti sisi ya no ye free ha ye ko he eno ano no ana na we dey yakunu okwa munti ano na process na si ye na nto aso bi why see you was obi adi bone na attorney general na say police o mu gina mo ma no mo do ma no omo nsem ni na dance bi ni bi atuga na you are not going to there has not been any case against you me and Sam requires ya ma me you are and you no and to do have the analysis process not terminate na hono na efi e ni kakra na constitution no so no and so your talent kakra because a bia chief justice we nipa a bit more rumere bi say a bia obi di petition akwa e wonyina so pa and so chief justice a dey power kakaka we have to name what the baby that enyina so ni
no Tonya Bienwa will be never can for the judicial process. You will appeal system. Sankaja, Bakubi, ever was wrong for which make out one or Yaga or the so ya in a one here. Because the bit nearby, the bit means what Bansus airport in the business. If you achieve that, the cry, idea, president, the commanders, if you are not to be any move, and quite honestly, not home, the answer to us. But said, you can't say, a great deal who watches the watchman. Go on, my blue baby, I can't see what and I say, that idea. And you really ask a chance now and then, this is the seminar point. Enti eba ni say mmara no so ankyere nea ebeto petition no ana wode wasem ba ya hwehwem enyina so obi anim ya bato agu eno ano no etu nkotwere de atwere obi anko ne baabi mmara no wanza na mtade asubie na mmara na dia to president me chief justice no there's no avenue say ubeka say dia we be abana you know ebia nyina so ni tie mo ne ka na information no baabi na me give say constitution na ya sa because rather say ya boss am go for na ba so obi o timi hwe say ya mamuo ji ko na say bi bia to chima o say na da ade e de to paper so bra ji na ye pro say encourage amafo no mo ye sa amu nti na constitution na adwene mo no won fa sa nyema no me bata won because o go court no wo a lot of power as what the assembly connect as frivolous any na so biara na wo dia kwa ye timi bo ka because what for so moving so bo ka for court wo akofa lawyer adina no nsema file ne ma tete ka yan ye bo ka every baby ko kind of punitive damages ground no ye timi bo ka e mu do a dey punish wo say men yes ade mu hello open Ethiopia na say petition I dey remove justices and now say EC chair and now say special prosecutor no dia power bien was okay and power bien was I mention me pese my dream to no me pese the better so sada okay because say your amount for coin na ye encourage you o mo kra na say be coach man because the woman banner the nipa no onye sure say I dey the corner say we ni mu a be ya ene China say kwa e be tu na be ko na e ya obi a won fata so obetina say akonya say so no what so nti ano de menye adwenture bi abade say there should be some punishment regime frivolous near na basis be anymore okay but media menesa adwenture no na say wo de wo for hostel blowers art no so okay yate say we crowd here na say ho crowd here you do ho no we do blow one dey say die bi ko so wa adwuma bi mu ananka no so no ya no so akwanya mra ho e bo amanfo ho ba mo wa adwuma mo nim die ko so no so ba che for na ya nhwemu ma we dey so bi ehwe na say bi obi na ye bi a wo de crowd public office mo menko yi a ye so won fa kwa we no afa kwa so a there should not be any problem at all. Okay. What I'm proposing. If you any kind of class you can put in your say there's a case in so and get better order than I have order. If you are more fine. Okay. That would determine the premier first year case. I will petition so there. And yeah, Adwuma if I say oh man be boka as for a that a car say be ya be bo ho ntansa say causing financial loss to the state be. That be all right. Because the wood determine say that was social so show bit more say will be with me the bin so about in your 2 DM it is our power near the TV no okay and na cancel ye beda ase wo ho no na ye de no de ne de asi na fe ya ba nea ena no so eba beda monten so a krata yi hu ye no na chief justice na atwro a empanimfu bi ono mo ye adwuma abobɔ mu din se omampani se betumi a omo kwan na mo meye adwuma ewo Supreme Court na se wo hwe krata ni din a wodi wie no obo judge ba ku din se me no ka sei no o serve wo ECOWAS wo mo Judicial Council ho na enche kra na adwuma be ba wie na kire se eye vacancy ba ku pe ne da ho ana se sen ne tie wadaro ma kire mu kakra efa ma yen
ansa na ebe promote obi di na kɔ Supreme Court no ɛwɔ sɛ vacancy bi ba hɔ ana yɛhwɛ ne mmɔdemmɔ na ɛwɔ sɛ yɛde ne kɔ a ne yɛde ne kɔ yo medase Ghana ye constitution e libra papa eta je nneɛma emu ebiebie nneɛma mu ma ye wo tumi na yɛde tumi hyɛ ne nsa no use no discretion deɛ yɛ after yɛ hu no yɛ Africa ha ne adeade no that EU discretion no ɛyɛ ne mpempem yɛ abuse no what you know about say number of ministers campaigns they are starting here you want to do with the and 40 now meanwhile over 100 and you know over Supreme Court justices of the Supreme Court no constitution is a chief justice and 9 others and a minimum and 10 and the year you suffer me debate for 1 million debate not by judge to be free but who comparison here na social media so it translate which is US has found to be corrected or more 9 justices of the Supreme Court by ha yeah 19 anything and on the day over here Supreme Court no every year say parliament to you my abu mudi say Supreme Court no na say yeah chi de bia be power na ya na adwuchen ka say the constitution na ma Supreme Court no asudie bebre case se kofo no do so yi enti no na esi ya kwani pa bebre wo ho no but me da meka say case se kofo no do so na ne yan fence ta enzakrayi bi na Supreme Court no dey because the constitutional court a constitutional court yin so no ye constitutional case ya na ta ba political in nature no dia na ne be tutu say yamma kwanya ma ebi aban bi wo so won fa nipa bibiri eti no me ne wo mo ya adwene say we should cap that is the Supreme Court me no mo ya adwene papa yentumi ma blanket the constitution na hwe me say na ibetimi ya adwuma dia na minimum no a we nya 5% normally or more trasia 5 ibetimi ya is a call review na 7 minimum eti na je say ya de odi emfa mo hu mi then yeah 18 that should be capped you who say and yeah they do our weapon that's actually new year ebe ne at what point can you increase ni ade obi so ache da no wo pade atu wo say chimedi no the constitutional president ya ba na charge na asese and you know e hono the problem of hono no na number na the constitution no e man limit biara minimum no kwa na wata ya edu say kije no e ba ko na 9 ade and the minimum at least nti yamfa cut off point bi yamfa ama ne de omampani wontieti amra bi anim na emom yen na wose yetena ase ne ebisi ho se ne ekoso ne beboa yen ana sa ebeboa yen na obi antimi abisu ana na abehwa ana and I made Phantom also by a appointment of ministers of state. And also another Bubuya and the president there's as many ministers or as many ministers of state as or no Jim a bit my one woman such powers are dangerous. Okay. Dangerous. In the constitution and as who say a particular number to my range not less than such and so number, not more than such and so number. Now, as you say, we cry but parliament run a group area punishment. The simple court near punishing the pana. There might be a minimum sentence or any maximum so that judge no puna will work that share discretion in puno. You cannot trust them so much. Because look at it, not less than 10 years, so which woman one day. Then also can be abused. In 10 years. Young Fangina, nothing. It will be codified price between 7 years and 25 years. So that that being comma will be 1 year for defilement. And you are not the limit, not the whom papa. Now, it should go far even beyond the nominations to the Supreme Court or appointment to the Supreme Court. Okay.
All right. Cancel ma yena si bebre na yem fancy ha no mo na bibie ni ayen sambra wonche bie mi ebeda se dem di kan ye se abribia ye bo prumu a why busy kra no ayenim se dem adwuma tie na nso unya ye ho abotre ne ye tiefo ho abotre ye da se ano pen so. Na men come on mo Ghana for. Amen. About to enter a situation be a dintre campaign to near in Uncle Dodo. Na dia ya ho tire ne doors ntia sa de bibi bebo mo be haye. Kenya brabone de yem pese bi de ba lessons ne gumno ne yemfa ne forma ye bra. Okay. Cancel ya da se ano paper. Openi ene ko twen komo edin oje so ne Owura Benjamin Tachi Antiedu awo Esquire e kan edin ho ye constitutional lawyer na tese ye ba no Ghana ye 1992 constitution no a wo mo no mutimi chirichirim fani bie ma yetumi ete ase ye da na se papa pepiase ampadu enterprise se men kan kire wo se wo pe edansie ho aka de na de adu djuma aya na de wani akire mu ne hono na wetimi ama wobi gasam super plus super cool super strong ye ba no iron rods nso so a owoni nyina bi woni hono mo marine balls no nso o akese wo ho nchense de bo dance ne ho aka de binding wires wire mesh head pan shovel ye ba no block machines and afei blocks na nkasa nso a yetwa bi ewo ye hono mo a solid and hollow ni nyina ne awo pe no ba wo nsa be can free 4 to 6 inches ye woni nyina bi we hono mo a oba wo nsa betumi aka ye wo cars nso so ye ho otonyo ma ne wie na o se edi kugya wa ntempa so ye be kwa kugya wa unchia hwe ye supply mi abo na quarry dust or dambo abo Akim State Junction ye ben wo mo sanso na Jubilee Hospital nchen ho aye wo ho o konkwanta new market ya ye ne Frimpong Enterprise ni die no hwe ewo eho enomo achim suedru enso kwantempone so ye ne Apiani Junction edi anim hwe sanso na achiase ye wo ahwene ase frɛ pepiase ampadu ewo 0244 166 937 0244 166 937 and a 0208 299115 pepiase ampadu enterprise krayemu ye free one media na ye call Frimpong Enterprise adwumawura Frimpong se enka nche se provisions ne ho aka de ne de wo mo ho no mo na wo beba sanse oba ho no mo watete so nti se wankasa na wo to akofie ana se wo to no duduo mu akwakoton no waye no available a watete bo no so nti unso beto abetimi de kakra bi ato so aton enya mfaso adwumawura Frimpong Enterprise elder se men kan kire wo se cosmetics enku a wo de sra say samina your liquid one wo hot solid dia wo pebia deodorant no ne body splash spray no ne eka ho no oba wo nsa betumi aka wo de wo ho ye ba ne drinks nso so dia ene owoni nyina bi drinks no ne ye dokodoko kama ensuo se yie bi na ba fia badin tuo dwumadie bi a hoho abesom na onso opese wo ma o mani gie no eya no akọ Frimpong ho no be ma oni nyina bi na de akosom ahoho ye ba no electricals nso a ene or electrical cables bulbs lamp holders ceiling fan say open home regulators brand bia multi socket ropes posts pop lights pliers and also brand bia fridge guide and a TV guide or ni nyina bi wo ho ye ba course no nso a all 3 pins be break ho Liberty Lane mu ho ne akona na bro sign no and a edi enmuhwe enkwantanum so se de medical ka kire no ho a ne awope bia wo nsa betumi aka wo ho Mandarina Hotel ase ho ho no ne jakokɔ no waso no wo Canadian Bank dankasiere mu nso ne nkrabata ne bi wo ho no mo enei Absa Bank nso wone die ne muhwe ofoforo eye mobile bepo no oni Absa Bank na wo ho ne die ne muhwe a wa bebie supermarket wo ho na supermarket we no omuntum efiri bra asofo mpanimfo kɔ ho kɔbɔ mpaye de enwosra so fom no enya ade a yatum yantum nti anadwuda suom kra de wo pɛ no ba ho no mo a wonsa ebetumi aka Frimpong Enterprise odwene nipa ho oye dwumawura wadi papa cha wuguso a edi papa no eni ti ko ho ne nkodi edwai yem frɛ no 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 o fresa number ya Frimpong Enterprise obeje wo so Jubilee Hospital sa pomudin de ye unia pomudin a utiti se dwanti me pa cha obebre fo ani kirem ewo Jubilee Hospital
na wɔma wapɔmuden ankasa yɛwɔ gyina hɔ no agya yare sɛ no no kɔ a yɛhwɛ no asan bɛtoa wɔ adwuma so ɛno akyi nso yɛwɔ deɛ yɛgye wato hɔ no na adɔkotafoɔ no nyansa ne nimdeɛ nyankopɔn ɛde adom wɔ mo no wɔn de bɛdandan wo kɔpem bra ho bɛtɔ lab no nso nkurɔfoɔ ɛredi hɔ ahyɛ mfiri sɛ wobɛgye yɛwɔ yɛ hɔ anaa wokɔgye firi baabi within a day no a wɔn nsa bɛka wo lab ɛyɛ results no ɛyɛ ano akɔ hɔ yɛwɔ pharmacy wɔ ha aduro bi a wopɛ no nso wɔn nsa bɛtumi aka antenatal care no ɛkɔ so saa nso na postnatal care no ɛkɔ so maternity theatre wɔ ha ɛto deɛ ɛde na wɔ sɛ yɛkɔyɛ wo surgery a yɛbɛhwɛ ne yɛdi ho dwumadi ama wo w'ani anaasɛ wo se ɛna ɛtete wo a yɛwɔ eye clinic ɛna yɛwɔ dental clinic no nso wɔ hɔ a ɛnimdifoɔ ɛna yɛde wɔn atuatua no hwɛ nipa ma wɔn ho tɔ wɔn mo ɛne yɛ fia diabetes ne hypertension sei wɔn mo ɛyɛ ho nkyerɛkyerɛ kɛseɛ paa yɛgye insurance aban deɛ na nkrankran deɛ canteen wɔ ha anuane papa ne ɛno atɔn ɔdan boaboa mantra twene kɛseɛ no so ɛna wobɛhunu Jubilee Hospital yɛwɔ ambulance service ɛne nti anadwo da suom na yareɛ bi to hyɛ wo so a wode ane sɛ wobɛfrɛ yɛn ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 ɛna yɛbɛfrɛ no ɔmatumi aboa yɛn yɛba bɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fie ha nanso ma memfa wei ɛmfa mu ODI Electronics ɛno no hyɛ Odi Media Network no ase wɔn mo aka ho asɛm a sɛ utia wote sɛ yɛka ho asɛm kyerɛkyerɛ mu ɛde kyerɛ wo yɛsɛ wopɛ TV wopɛ fridge rice cooker blender microwave kettle sɛ ɛyɛ home appliances nko adeɛ a fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Odi Media Networks a ODI Electronics ɛna wɔn agye saa adeɛ esi wɔn srɛ so mepa kyɛw ne yɛteɛ ne sɛ nea wopɛ bia ne mbobɔ din ne nyinaa no sɛ emu bia na wopɛ a woba wobɛtua afa sɛ ukura wo sika a wode ba pay kinkran a no deɛ wobɛtumi aba abɛyɛ na mmom ebia na wahoboa nya nso saa ɛfa no fabra na yɛnkyɛ mu mfa ma obosome mmiɛnsa na wɔtwe bia wobɛtua bibi nkakrakra wode ane sɛ obɛdi nokora ma wo ho na wadi nokora de ama Nyankopɔn afei adeɛ no ba bɛyɛ wo dea ɛnkyɛ koraa anigye sɛm no sɛ TV no na wopɛ wobɛtie price no na wotua afa no a yɛnka sɛ tua afa no aka ne wie ansa na wode akɔ ɛhɔ no a ne yɛde ama ne ayɛ nkrataa to so na akyire din mepakyɛw sɛ wopɛ sɛ wo nso babɛyɛ saa adeɛ yi bi a wobɛba nkwantanum no yɛwɔ ɛyɛ MTTD Ghana Police Service akyem Odan District wɔn mu Divisional Command hɔ no ɛhɔ no ne yɛ wayɛ no mu die no hwɛ frɛ Prince ɛne ne dɔm wɔ 0539 500 514 0539 500 514 ofrɛ sa number yi a wɔn mu ɛbɛgye wo so no matumi aboa wo Yesu mu Herbal Center nso so ne Kumi Herbal Tea no wɔn mu ɛde aba ɔde boa yɛn papa Kumi Herbal Tea ne boa a boost wo immune system na ye body general body pains aya na otai experience no obi ni nyina de afiri ho no de ama anopa bia bebo tea bag no ba ko de betu nsu hiem simedu ekodunum ntem no anom na afei ho aye odenden anopa bia obenom ansa na wadidi anwumere waye bibia wie adidi awie a wokoda no so no waye baako na no nso wanom de bia obenya ahoden sanse enkwam a woni padua ni mu a omadane asrafo a wo mu kutia nyarewa hodo no se obubo Kumi Herbal Tea ni bia o hye wo den se yade bia beba no omkonfantia ombe ne saa de ama apinfo emaye ma omanufo ene mofra omunyanya mfinhia edu wo ntumi ennom bi na na twumasi amoafo ochini ba ne Kennedy akyem dan ha wokɔ a wonsa ebeka bi bra Joe bra yaw ewo eye suedru bosome pharmacy nso saa wofa yaw ena bra Mike enso akyease a kwaku amoa enso so ewo kedi yekɔ hɔ a yensa ebeka Kumi Herbal Tea no ebi eno echi no wobetumi afrɛ Dr. Paul Kumi Minta ewo 0248 716402 0248 716402 ena 0503 785656 ofrɛ sa number we ya Dr. Paul Kumi Minta no ankasa beje wo so na ono abonkomo ebia wonim obi a omaware emfie bebrenie awo ho aye den de ama wo mo hepatitis B low sperm count enti akwadanti mi nsu fie ho fibroid anase ulcer ena etiti obi ani ohade a wonhu ne yie
BP tete wana se HIV AIDS mpo ena ayi obi a wonim bema o mema ye no ato nsuo mu a munyina mo frɛ Dr. Paul Kumiminta 0248 716402 na omwawo companies ye bi ka ho ye kwa animu ne ye de wo mo aka nso aseda e de ebema wom ye beba fie ha no mo na ye ne owura Ampedu Patrick ya ye assistant divisional officer grade 1 Ghana Fire Service Bremu Central Municipal Assembly yene no ebebo enkomo opani machi yamia na umpumbo de yamia boko na so yamia dom yenso ye ho ye pa enti na wotwe etwa mu no de mwantumi amma ana na wotwe we Nyankopon de ma wa beka ye ho before na wotwe etwa mu no na mugusu amo kyerɛkyerɛ nioma bi wadaro mene mo de ye mfa he wacho ye na wotwe mfa nsebe na wotwe mienu ni ye ne mo hwɛ ethical shock kwan a ayam kania echi obi a e be fa so atimi agi nipa ne enkwa na fi hu se first no sa ayam kania echi obi a ne akofa wo mafun na dua bi ne de wo nipa no afiri ba bi ayam kania na achi no e hu se ebu a nipa na enwu a na wo de nipa no edem nti na wo hweme no etwam de kyerɛkyerɛ kwan a be fa so a ebitimi agi nipa no na enya nipa no nkwa ana se nipa nya no nkwa edidim enen so Nyankopon ayi adomi enen so ye de be fa mobile phone. Okay. Mobile phones. Ye mobile phones are you use here. Okay. Of course ye. Ekwan mobile phones de eja eba. Ana say timi de how eba ye fie mu. Ene ye adwuma mu. Eno na nne Nyankopon ya adoma. Okay. Okay. Ere na etiefo nso aye krado amu pe bi etie. Nti obetimi atie sima mai. Ana pen so ye chia etiefo ne ye mpani a ode ya no ewo da command ha say DO1 Daniel Alote ene your co-workers ewo adwuma mu nyina empempi dia ye huni se bu ha no mo a odni phone si charge be anadwo be 9 anase no kono anase nondu obeyi a yesa bo no pa na nsi a obobo no anase obadwuma ansana otimi atu afri so anase watu charger afri phone num enti ehun se empempi eja bebra eba no bu ha phone no ede ba no ebi ye overheating I say ayeshe bro so phone na yes wo de siso te me ka so bi wo ha obeda be na adwo 9 10 no de siso obeyi phone na e be charge awi ana so obeyi phone na je se ade cha na pa no obadwuma no ansa na wo phone no ana se wo tu phone na free socket ansa plug nim nti phone no ayeshe ebro so so ebro so a e bi so me ka se so eda no the carpet so ana se ne mpa creative da ne mpa tifi obi kwa de ni sumie so yesu sa sumie no so ye combustible material ebetimi di ejaba nti yen hwe se ye ma phone no in charge ma embro so cause phone no e charge out say drew 100% na che se phone no e charge wi a wo se wuji film na se e charge wi a emfa o ha bi emba e san se eno bi wo phone no mu a ya ye na eno e bo overcharge no ho ban but phone no e che no na eno ma e bo overcharge no ho ban no na se e ba fom nti o ma no isi e ma e chepia ebetimi di o hawaba nti yemfa ne se bia wo badwuma yemfa ne se bia asole be 4:30 anaso no na ne fa no de phone isi so a umfifi be no nsia no so ne de na phone no atimi e charge awie na mo wo di si so be no nkron no ndu a o da si no na fa wa bibi si a untimi ehu nti e be so se be hwe overcharge no ana battery defect ubu ana battery nan kasa how battery no phone battery nan kasa how wa ho to o yo observant obu ha ne battery no ehukuru umia na atom umia na atom ndi so how so battery no wan hwe a mo a wo charge ma ebro so no ebetumi di ja aba na charging issues and the kaka say wo charge no bebre na say ebro so a ebetumi di haba na physical damage no akwa ebetumi say battery no kura asai ana say phone na kasa mu kura asai obu ha bo hu phone na papai utumi hu why say wo na utumi hu nti eba sound na better man that the short circuit no there's a life naked no e kabuma ebetumi di ejaba nti yehwe say your phone no so yema no empapai na poor storage e kwan ye fa so ekura your phone no obu wa ne phone kura wo charge kura edawiem ara say bibia wo charge phone no e hoshe e basa ebetumi di ohaba obi kura ne car no kura wa park car no si awiem na waja phone ato car ni inside
ebetumi de ejaba nti baby ebe charge phone so yehwe se ɛhɔ no ɛhɔ nyɛ hye anase main direct sunlight anase heat bia baby ɛhɔ no wo charge phone no ɛhɔ no adwo anase ɛhɔ nyu a ebetumi de ebetumi charge na record issues obu ane phone no battery ase kura just okiki no okiki na ase na battery no kura atumi asa aba life anase etimi aye adwuma ɛno sa ogusu ekiki no debu hɔ no ma bɛtɛ kokra nti wo force a so force awu charge anase wo ya ebetumi de atowra nkyɛm aba nti we ni eno mebira ye na fifi mu anase adwuma ma etumi edeba se ebre wo ma ne nka ahwɛ ekwan a betumi esi anokwan a emfa emba. Okay. Enti memo ahome so kakra na me di we afam na ebre kakra no aka no de no so de atoa so de amayen me da se. Busiafo ye bekoso anso de aseda de amaboafo mo kan ho amankomodie yi eguso a ekoso Star Electronics enso kan ho bi. Star Electronics say kan so wo pe home appliances to say fridge, wo pe air conditioner, television, ye ba no washing machine ne ka ho a woni nyina ebi. Ade ba ko omo abin wo mu pa eye decoders. Nti decoder bi a wo pe set dish bi a wo pe no otowi a obema mrantie e de akira kɔbɔ akyehye ne kama e de ama wo anka se wahuni sampa wan tu sika na mfa ngu wa wo de sika tade anya so mfa so. Star Electronics so woni pa ho abotre pa ene nti oba ho no mo a de a wo pe bia no ka wonsa ebeka na afia na muntu bi a wo so mo so tuo no omatimi ahwe no matu na boaye nyina atemodan omone Ghana Commercial Bank ni die animhwe sanso so na ako na nabro sankese no Liberty Lane hono ano wo mo nkrabata ne bi wo ha woni ni die animhwe aja center na bi eno no achim dan hanso kwa wonsa bitumi aka wo mo nioma no ebi ebo no efo omo wo enhyehyeye nso so wo hono mo a obetumi adi so na aboa wo na nia wo hwehwe wonsa aka okọ asimfo su a Mama Doris drugstore no e wodompim kwan so no woni ni die animhwe yemfrɛ Star Electronics impenimfo e wo 0244 121987 0244121987 and a 0205 547623 0205 547623 ofre number ya wo beje osuna wone wo abo enkomo ne krakra no Afrakoma Community Hospital si enkanchire omanfo e won kran ititiri wo mo e wo amasaman pokuase sansam fisi shipon tele duburu mayira akatapo abuomu junction ni abuomu ankasa kwabenya ne sampotem hofo nyina no ose enkanchem se ope baabi akosan ho yade wo amasaman ne mpotem de a Afrakoma Community Hospital ne kamfo de amawo wo mo wani pa ho abotre se me pa cho operation bi a wako baabi am yatwa ma ase kokoye lab bi wa chie okọ ho no mo a ye betimi ahwe na yaye ne kama e de amawo afi woni mo obi a hania echo etete no a echo no de nyamianum ne kure nie okọ Afrakoma Community Hospital a doctor se wo ho no wo mo ho nim de pa na anu se ye bo maba so obeka ye a saa echo project bi a ye rodi hankan ye ya enipa makomako oha oyi wo mu nyina twoma wo mu no ese fa dodo no wo mo ana ye ye wo mo aben papa 0597 005963 0597005963 adwuma pa wo mo ye nti se etwe ne kura ya yo mudin foforo ti o wo kwahin Afrakoma etwe okay ombe yi di ama okama ama emframa fa wona ntemu be ma e ba choni mu obi a mentwen ma bone ntono ansa yenkeke yensa ase ne yemwa no ne yemfa ne nkɔ ne yenyima ne ho ntɔ no yeda so e wo fie ha ye ne owura Ampedu Patrick oye Assistant Divisional Officer Grade 1 Edema Ghana National Fire Service Bremu Central Municipal Assembly ena owo ene gusu a ye twetwe nkomo twetwe no ene no efa mobile phone kwan ye fa so a ye kora no wa kyerɛkyerɛ yem bebre kwan ye ijetimi fa so de ba ene kwan ye betumi afa so ne atwe ho afiri ho eno ne yedu so a ye ba abetie nti Assistant Divisional wadaroma obetumi de no ato aso amaye me da se na me ka charge issue charge na say so we use counterfeit charger and as a battery the kind counterfeit charger na patch say we so auto phone for and charger kan ho na the battery si shem into obu how phone no Techno na bia na charger na say no use Samsung charger and the charger between the however o use brand B charger de ma o phone brand na it me di jahihye ba
I just think I charge a beer to me foul. And charge a beer never. And you know, good night such a way say Techno company no one the phone in the charger. Okay. And a Samsung, but I the charger charging tino. That times you war more. Also, the charger all day. We find a Techno not charger a charger. Once they take him like a crack, we charge a chance of battery, a chance about 9 days for it. But look of fat Techno a charger Samsung. We were charging 10 but in China are for it. It's an saying, original charger. No. I see. And it's all fat. Anyway, you know, fall prey to that too. Oh, fat one fan in a red charger no and charge it. One fan red button so I'm fat and shema a bit to me or how abba. Now me can say a quite better if I swap. You bit to me a siano coin. Did you can say I'll see you su a genuine battery and I say genuine charger. Make a genuine battery. I say phone no say fan say we use to take no. That's a battery that's ya. So all to battery for I saw to take no battery lankasa. So we charge last year all to charge for flat to check no a techno. The charger Samsung to Samsung the charger no. Men for different component bia and I say different brand bia charger charge a bit to me how and I say I'm a nearby. After so young she say you be try overcharging so overcharging in charge phone no mm 100% no say phone bia e papa na wa ho de no say we charge ya na say drew 100% a kire we say edu etwegu so say phone charge no edu 100% ntiye nti me nya overcharging me charge phone no ama embro phone no ahoden so afei so mo body say you be you phone na free or show and I say be a horse and I say direct from the sun ya fa phone no ento awiem and I say ya fa ntu ba bia e ho no share e ho share be timi de ato wrench and I say be timi de eja aba afei so ya nkura phone no ba bia e ho enyu because e ho mi am pa say air condition man ba bia say na ba bia emben ba bia o show na because of shiwa baby abia e major ho open to ewia brofo na ya no mata kan say cool dry place no cool dry place okay afei so you say your phone so no say ho atochima na say apapa ya physical damages no your mobile say house na was assessor I was assessor screen na was assessor I was it me assessor na entimi emfa o hamba afei yem follow manufacturer no the guidelines the guidelines to phone bia na manual ka ho nti bo wade so obekan manual no na enhyehyɛ a do ye phone ni kyerɛ sɛ ye mfendu so nyi so phone no ebetumi afa so pɛ sɛ fa sa akwan we so a ebetumi aboa yɛn na phone so entumi afa atoro nkyɛm amba yɛn film ni okay yeah that's a papa ne sa education no we de nka ho ba ma me misa o empe bebre no we ya mo education na yɛtwetwe adwen si so sɛ etimi digya hyehyɛ kra etimi ba so it means egya hyehyɛ na ta ba no saa nneɛma we nom and ya ne kokofa de ba but yetai bom so bo se ja hyehyɛ ne ba na mo ye hwehwɛmu ni wie a de kokofa ba e na mo mfa report ne ma abonten menim sɛ wate bia wate yete ade nti na te saa de te saa ne sɛ yɛn fa ne sɛ nyame mfa saa mba yɛn fa ne sɛ mimi fie ɛna egya atɔ hɔ no mo ɛna ya bedum egya no ɛyɛ ofie wura no ɛna etimi demand report no okay sɛ jopade na asɛ na nyawo de a wontimi demand report no ɛna report no ye penny no ha no ye tro wi a wontimi fa report no man direct ye sɛ wo apply through chief officer to fa penny ni so na fa kofodia na kofodia de kwakra ansana omotimi aluzi report no amaw nti wa jopade no a asɛ no na ahye ne ye odi ano wo de obetimi demand fire report no ehun the cause of the fire nti wa jopade wo de obetimi demand but wa nya odi de ye ntimi release report emaw. Oh, okay. I see. Nti eno na ya na mode fa nyansa kwan so na mode ye futu se de egusu a yesu. Oh, I see. Na yemfa ne se bia public place bi nso so na fire outbreak ni ba ye. Don't you think say ye nyina ye be hia na ye de aboye ho bra? Public bi say yemfa ne say yemfa sa ma. Na no Melcom ya eja to mi. Ha me for da market nye example na say wo kan ba ko bi. Melcom. Ha Melcom to mi. Say Melcom no e wo wura. O da market ni assembly dia. Okay. But assembly no and a bit to me a demand sa fire report no ehun the cause of fire. Omo a Melcom dia no. Omo be demand the report no ehun the cause of fire. Na next time no ntimi NCB but wo just be we answer to need there. Wo bo pin penny dia ha wo be hu the cause of fire. But penny ntimi fa to me emfa emetuja. Let's say ya man kwan say onye press conference no aka the cause of fire. Answer. Na ade etimi di ewu saa de eno ne ade e wose ye muamu aso
sɛ na mekyɛ sɛ adwuma bia no ne nhyehyɛe adwuma bia ne hyɛ sɛ pani no ɛma wo ka adeɛ ɛfɔ ɔman ho deɛ am sɛ yɛde to dwa but obi personal ayini deɛ wontumi mfa ngyiza sɛ nipa no ankasa ɛdi ma ne report no anaasɛ nipa no ba wo naa so na wokyerɛ ne sɛ sei nti na ɛma atorɛnkyɛm ɛtoo ɛtumi baayɛ okay yɛda ase papaapa nti yɛbrɛ no ntimi ni mu ara nsɛm bi a na wɔ sɛ mebisa wa mantimi ambisa wa wopɛ sɛ wode ka ho no wobɛtumi ayɛ ne saa ma yɛ ne afei medase sɛdeɛ deɛ bia yɛgu so ɛbɔ ho dawuro no yɛkɔ nsɔresɔre ɛno a Wednesday no ne yɛwɔ Emmanuel Pentecost ne women's ministry ni ahyia yɛgu so ɛbɔ dawuro ni na yɛ ahwɛyie ne nyinaa ahwɛwie so ɔhwɛ yɛn kanea no nansɛ na nhyɛla nyinaa so papa nhyɛla nyinaa so nti bia yɛde yɛnsa dansa yɛm yɛsrɛ sɛ wopie afirifi a adeɛ bi a wode ayerɛm kanea yɛɛ no bɔ mmɔden sɛ wobɛdum no ɛnyɛ sɛ wodum no kɛkɛ na mmom wodum no atu plug no ato hɔ no mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wokɔtena adwom mu wokɔbɔ adwom a wadwom bɛyɛ ɔfan ɛfie bi wɔ koraa a ɔmu nyinaa kɔ adwom a mudum mita no ɛno nso boa anwumnom bɛdu a na wɔmatumi ayɛ dɛn asɔ ɛne saa na wadwom mu ayɛ ɔfan afei nso ebia wofiri fie na wadwene ayɛ ɔntanta a asɛ fan asɛ medum no fan ayɔ asɛ medum asɛ medum na sɛ yɛ ɔsa ahobrɛase mani die mu sɛ wɔkyi kɔhwɛ wokɔ na wadum na hallelujah na wokɔ adwuma so wokɔ nso na wonu na watumi adum no sɛ ne bɛyɛ a wadwom bɛyɛ ɔfan na wowɔ adwuma ma wɔyɛ krɛ na ɛkɔɔ bi amma sɛ bi a wɔgya fan so anaasɛ ayɛ obi nti ɛtumi de atorɛnkyɛm aba nti dawuro ne yɛbɔ sɛ yɛbɛyɛ ahwɛyie ɛwɔ gya ho ɛgya ɛnya de kɛsɛ de gya ba ɛnoma nketenkete na ɛgya de atorɛnkyɛm aba nti yɛnyɛ ahwɛyie abrɛ ɛsutotɔ ɛbrɛ mu nafa ɔyɛ ne amrɛ yɛn alright yɛbɛda ase papaapa nyankopɔn yɛ adom a da sɛ nɛ biribia nsi a yɛbɛsan so ahwɛ mu anim na afei yɛde nkɔmmɔtwetwe no hyehyɛ so nti wei deɛ wokɔ yɛ na wakyea divisional fire commander ɛde ama me owura John Alote kyea ne ma yɛn yɛda ase papaapa okay abusua nti yɛde fire nkɔmmɔ no ɛde asi owura Ampadu Patrick ɛyɛ assistant divisional officer grade 1 ɛne yɛne ne bɔ nkɔmmɔ from the Bremu Central Municipal Assembly Fire Department. Wohwɛ obrɛ na sima no aduonum nsia na abɔ apa no pa no nkono ho madwen kyerɛ baako mienu yɛ de toa so na afei yɛasɔre so na dwumadi ahorow aka no so yɛ de atoatoa so kama de amam na medika aka kyerɛ wa anopa no nyame yɛ adom a next month yɛnua bɛɛ ma show money ɔde ne new single ɛde ba sɛ na munim sɛ yɛba no saa ɛnneɛma no ho ɛne akyitayeɛ promotion kakra yɛyɛ yɛafa mu deɛ wɔ ha no ɛduru hɔ a ɛno nso so yɛbɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo yɛka ne sei no woyɛ aberanteɛ woyɛ ababaawa wo nso wɔ baabi a woyɛ adwuma bi a ɛmpɛn bebree no ɛyɛ a yɛtu anamo mo deɛ wopɛ sɛ nkadeɛ ne bea na titi gu fam ansa obu hɔ no mo ani tena mede biara na ɔmo amode kwa me yugye mmoayɛ no ɛyɛ a me ne ɔmo nya adwen no obu hɔ pɛ sɛ ɛbere ti gu fam abere atie gu fam kɔpɛ sɛ wotam ɛsan de hyɛ n'ano ɛbɛ na aware ni ɛba ne sɛ yɛ abɛbrɛ ɛne nti wo nso so wohyɛ sum bi mu woyɛ adeɛ bi a wɔsɛ yɛka ho asɛm a woba ahenkan ha a woso ebi a mepɛ sɛ mehunu morning show team no de ya meyɛ ni ebi a meyɛ nsa no adwuma bi meyɛ wei bi mepɛ sɛ enipa te na ɛhyɛ wo nkunan na wo ankasa nso ɛhyɛ wo nkunan na momfa mmra ne nyɛma mo enti sɛ yɛ nwom bi ne wabɔ a wo atumi sɛ nwom ne yɛ kama ɛwɔ sɛ enipa te a nko ammɔ ne dɛm fabra DJ bi ɔba bɛhunu na ahenkan ha ɔbɛgye a ɔnye wo kaprɛ koraa na yɛ nyinaa yɛn support yɛ ho awurade ntina ne mu nkyerɛ yɛn ma memfa nkyea soro nkonko ma onimunyafo Clement Atefa me no ka sɛ wato de agu mu akyerɛ sɛ onyankopɔn nhyira pa ɔbɔ ba ɛne message kama onyankopɔn nam so ɛde ama yɛn yɛda ase oyibo bu ate no ɔmo akaka ho de ɔmo politics no a ɛna ɔmo ɛyɛ afei ma menhwɛ we yɛ Ankulito Sepupi ɔsi onyame nhyira papa me nua bɛma for sure God will make it nti onyame nti yɛn nyinaa ebesi yɛn yiye Charles Mafo ɛnso so wɔ Ellen's Beauty Parlor ɛwɔ nkran Kwabenya Puma filling station mama fi mikrom anapɛ mi kyerɛ Kwabenya fo mo ɛwɔ Abumu Junction wode fofora kɔ akatapɔ hɔ no
mechiachia mu nyinaa me no ka sɛ afu afiri hyia ɔwɔ ɛyɛ last stop a wɔn nso so edi ne dwuma oposini o mame ɔso pape ɛkyɛkyɛ kwabenyafoɔ nyinaa adwoa roberta nso so anɔpɛ yɛ mo akye sɛ bibi abɔkɔ de adwoa yɛte wo nka kyɛ o ɛbon bɛn mu na wo hyɛ yo mate eti wada roma ebusua yɛdwumadi a yɛde brɛ wo na awɔtwe mu ɛma na ɛwɔ mu nyinaa ɛkɔ ne mmere wabom ɛmɛma na ɛwɔ mu nyinaa so kɔ ne nkwakora wabom yɛ na aseɛ tie nnwom yi ma me